okay mission say say am friend abusuafo no na say aka 2 weeks ama mako na me so me organize my abusuafo no na within 2 weeks no yen hwe de ebeye timgina wa na me friend me papa na papa say o say bibi say abeda ho de a me nko na ono mom nko 2-3 nsa no na me 3 nsa de scan ebe hye agukwa itimi wo kakra da ho ndi o me organize program ni yi na say 2 weeks yi mu ono na ofo no be ready de a me nko ye ne ho de Akoma FM 87.9 Akoma no mo so are ready am yetutu America itimi ko ye ne ho de wie no na aka 6 days e ma matu kwan nti ye ba ye no ana me ye ne se mi tu kwan sika ndi na me ko nti me di sika bi akoja me ma me ketwa e wo ye kro mu ho se onto asase ma me nti me di sika na kodada nti onji 100 million that was 10,000 on enfanto ho eno nka ne chop money ho na mi ko bi na Akoma FM 87.9 Kumasi de cement beko ye de abo bi beko ne ade a na ma frɛ no na ono de sa ne ma ne ye dey eko because happen no say daddy nam say yes nkrata na odi midi ye dey ekoso enti sa menye ade no oba ne say oni problem enti ye nkofie ye kowura dem ho mo oba ni asase ne nkrata ne site plan ne location ne nyina di gu ho nam say okay mini problem sa de on de on fangu me hu se okuta akoma papa de mame de on fangu ho na me nko no no de me na ko akrofuru mu akoje sa scanner wo me mame Akoma FM 87.9 Kumasi was start process no na ye be de anya nipo betwa blocks ne ade no so mesi ne oye adwuma no ne nkola abeba betwa no se blocks 1000 de ne sa de a on 100 million ne start ntwa blocks no ehon workmanship ni ade ne kwan o papa so mbeto miensa na to so na onko akrofo mo onko je sa sika no timi frɛ me ma me ato anse sɛ ma me yire ba ho abeje sika no e de aye edan na ye wo bo ase ha no no se no edan no a mo koye e ye wo dan ana oba ne dan odon ti man kan kra njire me ma me no me ka tire ne sɛ e ye me ame dan Akoma FM 87.9 Kumasi ekoji sa sika no nti okoji sika na me oba ya na de kyen na ye nyina ye fo ka ba akra nti e ho na me frɛ me carpenter me ye dan me ta ye dan ho adwuma pa me ye dan bia me frɛ na ono na ebo dan so na me ka kye ne sɛ ono na de me ba kuma ase be kyerem be bia nkyɛnse dan papa wo nkyɛnse dan ne guma hodo nti me yire be frɛ no me de number ma me yire obe frɛ no na one na ba kuma ase na obe hwɛ nkyɛnse dan na otobi ma me de bia no na omo de akobo dan ne so no so ni problem nti oja me kwan ma me koy nti me kodu ye no na Akoma FM 87.9 Kumasi send me video de send me yaduru ha akase ye ono ne de no sa nti e kore nim no mo ba be wi adwuma no na oba na ka kire me se sika 100 million na nso se aka kwan obefa so kro obetua amazing ni ka amazing ni de nko ni problem na mo workers no be ha no nam si o ene na sa de ska kakra msisa na dollar de share me ho ba ha no menye ne hwe ntimi be pe kwan bi me ne me na fofo ne kasa hwe se menya kwan bi afa so ma ne nsa ka sa sika no amsisa ba ga na bi menya be 40 million no so okay ntimi man ba ko Akoma FM 87.9 Kumasi ko ohia dollar no nti obeji dollar no na wa ma ono ne yire ama me yire sa cedi no wa ha am so fine di ho nkomo na yire kasa ya ma me yire frame sampa ne nsaka 40 million no na me yi me dollar no e de ma papa no ho na o de finish adwuma no egugu so abrabo ni mo ha na me frame yire ono so frame ye video calls asumdwe ho afi later na me frame no se me yare me ko hospital at say ni ade afi me frame bi no na ebi kura na ne hwena bo na ne ma nkoyi ti Akoma FM 87.9 Kumasi ana me friend say onko hwe de ekoso ma me na asa me yire me friend this time ne kasa na asa de ne hwene bo ma me ndo de mrika be 2 hours time no friend me say enko yi kra na me say okay me ba down na ma be hwe de eko tina me 3 months ahead ntimetimi abako ena me de mrika na me ba in fact na enema nko yi di me imagine say
me save me yere no ansa na se metimi akobaka mako the hospital me go so where hospital you go to that Akoma FM 87.9 Kumasi ni buy second one is the hospital I'm need to work 4 days ni buy they also me and sana me go AG hospital I'm need to wa 3 days na ma hu say afidi ne ma nko yi ndi adentina me mbo ne ma me ne papa no amane na se sa bre ni nyina no na won kan che ma me ne o papa sanity hospitals na wode ne ko ye nyina no o mo nya we so mo de hia ne ya yeah bi say oba ya so fight bi ansana se nko yi bi a obefre awofo no iti me frɛ onua pani Kate se de wo ho nie Akoma FM 87.9 Kumasi no nua ne so no anim sɛ me hu ne nkyɛe be 6 days na me tu kwan na mabanti o meka me ho na o mo wa me no nua ne bae ti onua ne bae ne ne ofrɛ ne ma me mo nso ka ho o mo bae ne na kyerɛ sɛ o mo kyerɛ me sɛ nye hospital yare ndi o mo pɛ sɛ o mo de ne kɔ baby sunsun mu me yɛhwɛ no di Akoma FM 87.9 Kumasi onya ya be be wana se akoto wuti ma ha be be wodi ya ya le ba wuti akọ you so e de campus wo ko ba won ta wo ba be le fe wo ba kata ne nyim wo kata sɛ so ne ya de ɔne ne yɛ adwuma ɔne nyina na ɛwɔ asɔre fie hɔ nti wo bisa tema me frɛ no wo bisa ɛwɔ hu Akoma FM wo ya fo wo ba obi ba ni na wo ya di aba Akoma FM 87.9 Kumasi Sege aba kata ne ho ntamu drug seriously I want you to fire afi Sege yo me so Yemamwa kwa bad ba kuma 87.9 FM. Hebra son sa yadi akuba mu sam jumadi ebramu abedwafo wo bia tena se. Minu sa won so sabre wa ye krado. Ene yesa woto radio no wane so te ho akoma 87.9 enti usi ho pa nyame adomo odi Akoma FM 87.9 Kumasi mano baby a wo bia no bomodia so beka ye ho a de ebeyo bia enyi free ha odoye enti kosoa ene ye ntena sanse dwumadie surprises ewom uyi free ho a ebia na bibi aba wo mu a wahunu ne ye ka chewo se bonsa no yi minimisa manyi na something the senti bomodia se wode wafidie no se eye onua se ye Facebook se ye YouTube radio kopem se no me ensa bebo aye nyina ye besore na woni yen asore e dia bom na nekua koko wa ha evangelist Samuel Mensa wa ha Akoma FM 87.9 Kumasi na Ishmael Hayward bomi chidom se producer na yekọ MC ahonso ana chese digital nana yaw ewo digital ho kama ya wo boa yen ewo Facebook no Akoma 87.9 FM follow yen like comment na wa share de ma ye YouTube Akoma 879 subscribe na emi adoma no ewo ho no so notification bell no nti press on you get notified na wa share ma frofron so anya bi ahwe bomodi asa obefo no just say what subscribe Akoma FM 87.9 Kumasi na apa utri ho ubeba no ebia na yekọ yenim a wonte ne ma se onhunu asem ne so papa enti hye ne so na subscribe yen page no efa ma ye meden de Maa Akos program no Akoma mu nsem na mamenka asem nkyerɛw yemu bebre no eto de bia we look down upon enipa bia yehia wonom anase omuni yehia but the make any me say the one you look down on is the very person sent to lift you up. Akoma FM 87.9 Kumasi is the very person sent to lift you up. Obi nim baby obehia ne boafo.
wo hwehwɛ sɛ obehunu sikani bi ɔda ne ka mu na ade bu ama no ebia ne sika nti ana ne dibre nti ebia wususu so ɔno na bɛboa ebia nipa a wo mu no enipa a wo bɛka sɛ wɔnyɛ wo class na wei wɔyɛ ho wei a ne ho fi wei kura school bɛn na wɔkɔ na wei kura deɛ na wɔyɛ ebia na saa nipa no na yasoma no so ɔmra me pagya ɔno ne wo boafo and look down upon anybody. Akoma FM 87.9 Kumasi. For respect na wo de ma obiya no fama obiya esanse obiya betumi ayo boafo me da se ene ewie na enra ye ne enua be ma bi di nkomo e wa ha na ye ma ne bre ma ne kan nsem ne nyina si ye ene ye ka kire mo se wona ye be frɛ won doso nsem bisa ne doso sanse ye pete tin samase na esanse abre bia no kɔtɔ foforo ba nsuo mu nti ebia ne ewie yi na wo hwa ye asam no ye started with questions I want to ask you ti ye mana bone tofa Akoma FM 87.9 Kumasi asam ne tofa na fe ye mre ima mame me ma wa ha ya nua o ma na pomo te sen adom ne nti na me de nenso acha me enra wo da ye papa ojidi papa no trouble I see ye do nyame ase ehin na yima free by ifro bo asisi ye okay enra wo de asem bedaye bone tofa me ento aso me da ase so ma me sa akwanya yi aya me ne me yere hana awari mu nsem na Akoma FM 87.9 Kumasi ani baby akɔwi asa abre ɔde wɔ mani japade ya bɔ ma wɔ pa me free ho ɔde abɔ wani sei so nti no na me de bɛda mo asa ne de no me kan ne nyina bet ne tofa mu no nti biani kakra me biani kakra te sɛ me hia no na me de pasam to nanim no ɔkyerɛ me sɛ me nkɔyɛ ne ho de ampa me kɔyɛ ɛho ade mu na akwantusɛm bɛbɔ mu nti akwantusɛm bɛbɔ mu na hɔ na ɔbɛkyerɛ me sɛ ɔkyerɛ me surprise nti ɔde me kɔ baabi a ɔno top plot ayɛ adwuma kakra wɔ so apagya do window level Akoma FM 87.9 Kumasi mami me ye magye sɛ mikosi dai o mikrom mami nkosi me mfa misika ne meka ne de ne ho ma ye nye ye adwuma ne wie ɛno achi yare bebre ebebom didim afei de awaregya ye na aba awaregya ye ba ya afei de ebo a ye hye ye ho a ye de to ho ne nyina on pese obedi so ene sɛ me de aba bɛda mo yi chiremu sako wenu kakraka wa yare wo de ma ye nchiremu eduru bra me pese stop ya me ameka okay nti sɛ de yɛte no me ye ne Akoma FM 87.9 Kumasi nti me ye madwene sɛ me Jessica ofie na ye de apɛ asase ama me ɛhɔ ana me dɔfo yi ba bɛka kyerɛ me sɛ me wura me pa kyɛw ha ho nkɔtɔ plot wɔ baabi na bɛhwɛ surprise ana ɔde me kɔ ɔno ne plot a watɔ ayɛ adwuma kakra wɔ so duro window level nti me mɛka ho na yɛ nyina yɛ ne yɛmfa nya nkyirima nti me so mete nase na me de mmara bi to ho sɛ mɛba abɛdwan ne ɔno no adwuma no ma yɛ nyina yɛ abɔ mu di a agye sɛ asase ne ho nkrata no ɔde me din kɔ so bi Akoma FM 87.9 Kumasi but yɛka sɛ yɛde din no ɛkɔ pipa ne so director yɛbɛbɔ campaign no nti saa na tie de yɛnkɔ court ne yɛnkɔ sign affidavit yɛnkɔ so affidavit nto pipa ne so ɛkyerɛ sɛ ampamene no ɛna ɛyɛ adwuma no ɔka saa na mmerɛ no yɛtia nti megya hɔ tu kwan no ɛna sika no a mede akɔgya sɛ yɛmfa ntɔ sɛ asɛm ame no ɔkɔɔ me maame ketewa no hɔ kɔgyee mesɛ gya ne 100 million ma ɔde twa blocks ne ho bebree mekɔduruyɛ no ɔse sika no anso misa sande no sika kakra misa de kɔɔyɛ no pocket money no misa de bɛka no Akoma FM 87.9 Kumasi frɛ madam fo a onim da so bɔ ɔyɛ carpentani ɛde ne ma no sɛ ɔne ne mmerɛ kuma ase ha ɛmɛtɔ nkyɛnse dan no ɛmɛgu hɔ no mo na mmerɛ pa mu no yɛabɔ dan no so nti bibi ade nana kwan mu a sɛdeɛ no a meka no no a sɛsɛi deɛ bebrebe no nyinaa mu yarehwɛ no nyinaa mu yɛkɔtena Dr. Bishop J.Y. Adu nkyɛn
bɛyɛ bosome nsia ne akyire ne nyinaa mu akyi afei deɛ ɔse ma kɔka sɛ ɔne sɔfo bi tu anamɔn a ɔnte aseɛ nti ɔnware me biom. Akoma FM 87.9 Kumasi. Meda se papa ɛna wɔde aba bɛda yɛn ti no yɛne Emmanuel Ako ɛna edi nkɔmɔ ima ɔbɛyi yɛfrɛ ne sɛn oyiri Hana Mensa. Okay, Hana wɔde mfie bɛ sɛn. Hana wɔbɛ 46 years ɛna wɔn nso ɛ 46 years. Wɔn nso wɔ 46 na kyerɛ sɛ mobɔ so anesa. Hana yɛ adwuma bɛn. Ɔyɛ secretary wɔ Obuasi CKC. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ɛna bra wɔn nso hyia no na wɔn nso yɛ adwuma bɛn. Ibacha me driver ni. Okay. Na wawo hyia no wawo. Ibacha ane me kuta nkola mi no. Okay, o ma ne hunu. Ibacha o ya we pa nkola ne ba me fie nyina onimo. Okay. But nkra ne nyem nkra ne mo netie. Dabi. Omo wo ma me wo ya no besa. Ibacha. Ɛna ɔno nso no wo ba. Ɔno nso wo ba be ma ɔno de ne no netie. Okay. Wo hyia no yɛ no ho ade. Pepepe. Enyase yansa na woni ne tena enyase yansa wo yɛ no ho ade. Bosumi mienu. Mienu pɛ. Ibacha. Bosumi mienu pɛ. Ibacha. Why the rush? Akoma FM 87.9 Kumasi. Se me ware ne dia me nko hu abusua no. Ansa na ebi a yato aso. Na se mpratwe ni mu a na yato aso. Di yakika ne se ekoduru abusua ne ho no mbusa ne se dabe na me ba be ye ne ho ade. Ana me hye bosome miensa achi. Nti bosome mienu achi no. Ana ko ba sa kontu na bebom nti ose me ye ne ntam ye se ngoma me nkomra na ode ne nsa gu ni ti se boy. Me ma disappoint no. Di maame anam ne so ma me hu no no. Ode me ko maame no se me Akoma FM 87.9 Kumasi. Nti edane isu ne kasatwitwe bebre nam se onya abotre. Ade wo hu no edi sen ansa na akwantusam ne bebo mu no. 2 months time na akwantusam no bebo mu. Oh, 2 months na wudi shia no na. Bacha. Anasa another 2 months be so ma na ye 4 months. Bacha dabi. 2 months na wo hu no. Me hu no 2 weeks ene ye ko hu ne family. Ena me ko share 3 months. Ti 3 months na ye ya hobo ana mu 2 months time na akwantusam ne bebo mu. That's 2 weeks no sa bre no. Na eye bra wo betumi de like a study ne suban wudi be hu no yiye. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Anana wonimu ne dada e wo mpotam ho. Na menimu no na nipa enam ne soma mi hu no no. Di ni ho adanse bebre. Oh, na kesanye wo na hu so na mkwa ho. Ene bi a wo frɛ ne se, oh, mani jo ho so ne ositi. Obi na ka ne ma. Obi na de ne ma me. Nti one me de ne ma me se, oh, nipa asmasi. Oni kuno. Nti so obetimi aye smart de a or you good or to say I'm okay. What is saying say no me pebi. Oye Kristo ni obone homoden ojo ni ade onye basa obetena mantem ohu ni ho asaba. Akoma FM 87.9 Kumasi. Enipa ni wadanfo na obuhwani. Ya waka Helena de ma wo no. Oy. Anya Helena. Hannah, sorry. Edu oka Hannah ma wo no oyo. Oyadamfo a oyadamfo me koto ne mantem ho. Be ma na oba. I see. Na ena won so nti adamfo no na ma wo kɔ Hannah ho. Ana wo na twetwe Hannah ba wo fie ho. Odarate me. Ena me kɔ ne fie. Na ma ngoto no. Nti so lucky ma pon adwuma me ba fie. Ena me beto no kwan ho na me fa no. Ni edi nkomo Africa ni. Na che so adamfo no de na wadi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Minimara but adamfo no na lenke me say netie. Nti me ne nkasa. Nti wo kwai na ade kɔto na anim sɛ o pɛ no. Na emo wo ama na ehunu sɛ wadamfo we na edi ne ho adanse de akyerɛ wo. Oh, why see. Na won so kɔye na wo hunu sɛ de ositie no na ɔyɛ ba type a won so wani gye ho. Papa. Ɛne sɛ de osika papa de na gye sɛ. Me ne kasa aye no. Oje me fɛ so. Ɛna sɛ de ɔyɛ sɛ ɔmpɛmpena twen no. Nti
yɛnkɔ no straight to awareɛ no na yɛnkɔ no na me pɛ ne saa nti ɔde me wura mu Akoma FM 87.9 Kumasi na nea mi hu no kyerɛ me sɛ ɔyɛ nipa papa na ho keka mu ɔyɛ fast ɔnyɛ lazy ɔkeka ne ho bu adeɛ saa nneɛma no ayɛde hwɛ ɔbaa aware no no nyinaa na obi I see nti ɔde wokɔ kyerɛ na busua ibachane ɛna wo nso ɔde no kɔɔyɛ ibachane afɛno no nyinaa busuafoɔ no mmienu nyinaa wɔbi ani hɔ a na wɔtia sɛ mowadeɛ ibachane okay ɛna akɔkɔ yɛ ne ho adeɛ woa na abɔ ho ka na wo ne ne mmienu na hyɛeɛ nea na mebɔ no ka awareɛ no ibachane yɛbɛfrɛ no ɔbɛka sɛ yɛmmisa sɛ nyɛ ɔno koraa na de ne sika yɛ wo ho hyɛ da ɛduru baabi no bibisa ne sɛ ɔntimi Akoma FM 87.9 Kumasi wonimo nti yɛgye sɛ waa nam sɛ okay mene problem okay na akɔyɛ ne ho adeɛ kama na mbɛtena moba na mo han dan baabi ana mo mefakyɛ ane me na me han dan but ɔno no ɔhan dan 2 bedroom flat ɛna ma mete 1 bedroom flat na akɔ sɛ okuta ba boy bɛɛ 20-22 years nti sɛ yɛkɔ me hɔ nom no a ne ba no nya baabi nna ɛna yɛntimi ngya ne hɔ okay nti na ɔsɛ me free me die ni mu a ɛyɛ me sister fee no ɛkɔ ka ɔno ne ho baabi a ɔhan no Akoma FM 87.9 Kumasi I see enti mo ware wie ye no edi sɛn ansa na wokɔ wogya hotu ba 6 days ne nsia pepepe ai mo anya honeymoon we di honeymoon a mem 6 days di ɛsane bro no kra sa anche o busumi mienu pɛ ɛna mu nti wow me asa wade no na ɛyɛ jaso dodo ebia na ye jaso dodo because wunya ntoboase a meka na ma no eture bia ya na nsem bebre ɛwɔ mu ɛna wugya ho 6 days okay ɛna okoye na mo communicate bibia kama boni bia ni ho na ukɔ no na ebia ne ho dodo no bisa complain ho no be 2 months no na bibia sɛ ni ho yare bi sɛ ne de so say no because of enipa or smart or any bibia fast respect or just say o sorry na adwuma ho hia no nti me call ya na ansana ti ukodu e di say ansana ya wo frɛ a wo ka sɛ ne asa ne ho nye ne ye Akoma FM 87.9 Kumasi 1 man time na problems ne sha ase sɛ ne ho nye ne ye nti di say ansana wo bagana we could do 2 months or until 1 month na problem ne sha ase no ne month na me buy ɛhɔ kwa na yɛ adwuma bɛn adwuma na nka ɔmode mi wura mu no na ya fe no ma ye ho nkrata nyinaa wie a nka me be sha ase the following month na nka me be sha ase nti na makon se ho ne ye nti na o se me yes smart na me be hwe se ne ho no okay na ka me na ka 87.9 Kumasi like ebia contract ye adwuma 3 years 4 years but your contract 2 years contract 2 years and wokɔ ye wunya 2 months pɛ ɛwɔ hɔ ba na nka wokɔ ye adwuma ba before ba no so akɔ ka ho na mu nyina makɔ bra me pacho o sa 2 months na wodi no hɔ no na wo send ne ska akɔ homa ne ho ne ma ne makama na me send no okay every month bi na me send 1,000 every month 1,000 enti o ba no ma o ba ne hunu sɛ wo ba na mputupuru mu me ne no nyina nkomo ne ba ye no na me ni gidie wo mkopim sɛ obɛka kyerɛ me sɛ visa naba ansa na me ba oba na mane ti me ne oba ne nyina ne call madam fo no 87.9 oye visa na ma me no ho machiri ba ba ma ati hobi yi nyina yɛte hɔ ne yedidi ho nkomo sɛ de yɛte questions bi wo ha o misa nipa no na ebi ama nkoto asan mu obisa ba ma no questions mini ba ma no so bisa questions ne yes okay ye de ye nim boy na oye points na ma me na ye nyina free crow ba ko ntimi wogidie woni mu sɛ onfa me nkɔ okay wo free ho aba no wo mo oba ne hunu sɛ ne yare ne nti na wo ba ana wanka ɛyɛ o sɛ bi asa wo ka kyerɛ no obɛka sɛ me regai na mona mane nti me yɛsɛ me ba ana yɛsɛ nti na me ba na so nya bodo 87.9 Kumasi ti me bedu akra momu
ana me friend nana busuani bi ani hɔ a ebi anka obetumi ahwɛ ba na ma wɔ na 2 years no contract no nso wotumi ayɛ adwuma tewka na wɔnyɛ sika bɛfi na obi ani obetumi ahwɛ ɔba na ma na obi onuanom no mienu no wɔ kuma ase obi a tena ware ho ana abrewa no nso wɔ nakura ase ana me nso nuanom ma mienu no obi ani ha tina wasa wo na wo free hoba na wo ne agent na no call yes abre no so di nkomo say bibi say na asie nti wo babat wo bese yakọ ana no de wo bi nkomo sa yeah because I'm more authentic 87.9 Kumasi nti wo ba ye no say na wo wife no na ne ho esitie sa abre no me ba ya na ne kuro ni na ne so ti bebre ono kwa so na nete no obi aka na ne ba ne nka ne ho busuani bi ne ho dabi that very day me do akra mo me friend no say me ma me papa abehwe no a o mo won nchen na me say okay inu ade chen ne de me duro anopa ndi enu anwumre no na ma bedu okay timba na me oluma de okọ all right no oluma ko yemmakwa ba ade ba onua tv say afeye na wo hwe ye e wo ho a yenua be ma Emmanuel Akoma FM 87.9 Kumasi da ene ya totona no na afa ya kwahoma ne so ye ne oba no akwa akodi enkomo ene adansefo ewo mu nso atumi ede enkomo ne yehunu ekwa embefa so ebeboa no in fact ye ne lawyer nso ebedi enkomo ede afa asam ne ho eno aye forward papers no nyina ede ema no ama no ahwemu nti lawyer nso ede ne de ebema ye na fe ye tue nua be mai asam no ehon so anamonti ye Akwaba for message bra WhatsApp message bra ya bekenkan e de ama Akoma e was 0533487726 0533487726 Kumasi ya bekenkan e de ama Akoma na ebom mamema wa eco seasoning powder ni benefa no awaduane no hotel ne restaurant ene choba fo no oba wumu ka se de winya e ya eco seasoning powder so mudro ye nei wudi begu aduane mu aba mu apobudi na afi ama aduane no aye de na aye hwam na etumi aboye enkwan jollof gravy bibia stew ni nyina no obetumi de eco seasoning powder ne bi wode egum enye na ewodwa bia emu na hyene so se grofa ye mojadura onono mu a etumi eboa wo ema ho sisi ho so ye papa pagana ye kokoo ye bi na ye de eye grofa ne ye de nuane nuro egum nti wo bedidi ye wo mensese Akoma FM 87.9 Kumasi ebetumi atoto yi na wunyini mu aye kama eno so eye grofa mojadura no ebi untumi ne di wo ye adwuma ewogya ho nsa no na ye tititi wo adurofo apɛ na ye kanfo de ama wo eye grofa wona wonom de ho adanse ye performance ye ba shop wo benya bi mystic apidank wo kenyeti amron smart buff PFA pharmacy kolona keba ho nyina no kenso obenya bi frɛ 0244596532 0244596532 na Haxa capsules no ene mixture no eno ye altar tamfontinei se altar edge ulcer eno ejeje na atra wani gie so a Akoma FM 87.9 Kumasi no so ebi wono mu a ulcer yade no asibetu deku ama wade ho na Kumasi Daniel ba Fred Mens kwalena ke utakraze Mens Kumasi sanso no kanchi draglen repass Jonathan Justin en Halos takwa owasa bebi drofie bankasim Jeff ba go so ne prestia unique eba en tamale so PK Gombila ubenya bi ukoka so a enye na ewo widama en little George ho Jukad ho so ubenya bi bamodia na efre 0240238310 0240238310 so when mobia wo osa na edi nya ma na Akoma FM 87.9 Kumasi Caresic Ventures Dr. Amua ena wode Zahara enupa no edi abadwa so Zahara G capsules Zahara man capsules ena fe hindi aba mesha no ni na ka ho bia eye Zahara enura ebo adwuma stronko enu nti enei obema wodi ewomu badedi ade ewomu ebisti immune system no che wo bia ede ewomu bi enu nti ma wonsa enka Caresic Venture Dr. Amua Zahara enupa no bi nenei wonso edi ho adanse e kira mansan 0246 348334 0246
3434 na Emma Wonsanka Zahara enupa no ebi shene so Akoma FM 87.9 Kumasi wanum eye bibiduro fie papa enu nti se wokwa ye de bibiduro ne tu yade nyina da ase oba wo be ma wo stroke na jeje wo ultramodern lab ne nyina ye bi ho ekoba se o kidney no o liver ne test ya hodo ne nyina no fuani eche Greenfield Scientific Herbal Hospital na ye ntutu ase ma enungwa odago no last stop na abehunu ye frɛ 0243 983 906 na Emma Wonsa entumi enkabia fei mamensa emra yenua bema eye imaso oba ye no ayasabia de yen na woni nkan ebetam wo yere koye Akoma FM 87.9 Kumasi SD last one AG hospital ena ye AG muko konfanache macho ehone ye time a ye de ne call ninu anom before ne call sorry for your 1 month 10 days no if you on your back konfanache di enti na omuka se ye mfa ne kwa sorry fie onua ne ba no se ohwe ninu ano a enye hospital yare ndi nyine ma no na the hospitals amukọ ye nyina na o man ka ya de kore ha no on say uko hospital bi abeka cho se bibi sei na ha wo yere enti o man ka ye binum do wo ma dwene susu ye senye hospital ya de ye nyini kwa sori fi Akoma FM 87.9 Kumasi mantimi amisa SD ho mantimi amisa na AG ho no na me yes no too much o ma mi hu adekro before so doctor na wa maso doctor nka yade kure ha wo yere waso yere nsade na ko hospital me yere yade doctor se me nka nkere wo yade a ha wo yere se me ntwan ma ne nye ne nhwehwe mu nwie for how long order for how so di be 3-4 days me ntwan ma ne nye ne nhwehwe mu nwie na busuan ne ba se me nyi na ma wo ma me yi ne ma wo I see Akoma FM 87.9 Kumasi okay eno so ankosi aga ena ehwo nso so no asori fie no prophet na na se prophetess no so entumi ankasa ampa na enye eduro yade huhum yade asomesi ana so obente na eye no sabi yato huhum yade we di ama no eno so entumi anka eno nso de bebre ne bai ya ibi ne sen akoba se me de mini ani sofo ne ye se ne maame ne ha adwene di oba ye mpam no maame ne ba na ndris form na hwewiem even maame ne kura ba soro fio na ope ba bi agya ne na okọ private omopam no mane kope ba wo yire maame ba sofo ne se wo yire maame ba ni tisi form na ne na hwewiem mu just wo ye traffic light wo abra wo baifo ne baba pani ewo ho one ne ne wo asoro fio a ye friend Kate dia me yire ne di nachi wo ho bi yeah the Kate beti bi a confirm say ne prophet ne tibi ka asasem no ontimi nya no asem bi a me ka wa ha bia no minim se ye bebisa me ho asem na me yi ano nso with evidence okay if you say evidence e wo ho ni e ko ba asa no ma me ne de abufuo fra ni kunu ne ne baba ma pani e mo ba se ye nyi ne ba ne mfiri na sei na sofo no ye no wo bo ne be yi ma American I tell you see ye nyi ne ba ne free osofo na bo ne be yi yeah ema me ma me ne me papa e bai ekoba se sa na tie dia ye pam we ma me ne papa dia o se pam we nso ba ebusuafo ye dey efiri on dia ma me nso ma ebusuafo anya dey enru I see ena so for ebiem wo me osaka bi o se oba no ne sofu bi tenaye a omuntam nteye oba no ne sofu bi tenaye wo yere yes me yere ha na ne sofu bi tenaye a omuntam nteye nti sofu ne ka obi na saade ne yekoso nti saade a awofo ne nkonkopa sofu ne chew nti ma ase ba no ene ne baka akire ene Kate no Kate de oka se otu nunua ne fo a wantie nti onko nti ne maame no ene ni omu ka akire no ene koye omu ba emu ayo omu de ba so omu ko omu to sofu mani no omu ko to na be di akire but omu de nkraja no omu be san ko biem timanti ho asa na when bisa wo yire no bra wo yire no recover nkakra no when misa sa asem sei na wache good me bisa me yire Akoma FM 87.9 Kumasi sei na eko wa bra na wuhu ade onti asem no sei na si wo asori fie a unua ba ka etimi de ko ye ne ho o ka ho de ai
no so nipa na nya no kure na no ne gya dada I see na yanko ono na oboa ne kura ma otua sika bi ma na asase na odi toy sofo ne boa wo yere etua sika ne bi ma no odi to asase no nti tama me ko ware no na eso ne sofo ne wo ho nti me yase me ye ne ho ade na so mu bi akonya ne ye de eto ode ma me nti ekoba asane na wo se sofo no Akoma FM 87.9 Kumasi. I see Akoma FM 87.9 Kumasi. no mu nya awade according to family no ye ni wa wo to bi ka kire wo because mame no kunu sofo no bisa ne se mame onya we o se ya onim be ma no na omko ho mu nyina akọ ho mpaibo yo hey me see as we e be twetwe nsem aba papa me see mo mo kwa wade ya mo to bubu ase o mu hwehwe mu ansa na we see wo ba we ye enti wo de mama no we see be ma we ye enti wo de me ama no e ya nko anfa e ya nko ni pakro nko anfa ne brother anko ma ni pakro no anwade Akoma FM 87.9 Kumasi. Ofie nipa ene obi beka bo mi yayew uhunu obapa auntie na what to say erade adom na on say nya me adom me da say ti ya ebre na so mate me da say ahwefo amohwe Akoma television ene atiefo amutie Akoma 87.9 FM medenchi asronko every time Herbal Center aso ye ma obi biara ebredru say ye twetwe nkomo efa ya pomuden ensem ho esan sam apomuden eda Dr. Akoma so enu nti abre ni abre nyina Dr. ye krado say obehwe sa adasa ebe no num papa adasa ebe fe nru a eye obo ade nubuna enhahama ene nnua hini ahyemu mabe na mo nonom a mo de ako ati anyarewa na adasa timi ade ne ho afri nyarewa mpokyeremu enu nti sabre ebredru say ye di nkomo efa ya pomuden ensem ho medofo opom etisen ebre ne adagie nti no me the doctor number ne tudwa wada room asa wo hwe television na no afa number no e wo screen ne so sense wo te ka mu anasa wo wodwom na mum radio no na wuti a entempa na Fred doctor na emwa biara ese na fata so wo de boa wo no doctor so aye krado wonfa moa ena ya pomuden kwamo twetwen no ejina time 87.9 and asa ne mixture so medofo channel so set time no eye time doctor number no eye 0244 417 669 0244 417 669 medase channel so set time no eye time medase marco time HH capsules and asa ne mixture eye edru a eje ne ho mena eye edru a omanfo a waso ahwe no edi ho adanse wona ewa amana no se da ne da wode wona danse die ene emoyo ebre doctor eni wona waso bi ahwe no omaye nkasambre esanse adepa ene ton ne ho nti no doctor a wo ye kofa bayo kofa time Herbal mixture edru de baye no ono ane candifo a woda time Herbal Center ano wasan at the time HH capsules anasa ne mixture so abeka ho medofo yaria ben na etete wo yaria ben na amawato baha yaria ben na ye dadwen koda na eda wo so ama wo ya pa ba awa abrabomi achia ne muye esen kasabebuo de nyina time HH capsules anasa ne mixture ewo hwe die woni nyarewa ahodo to nkwanta amapai de hia ne se wo bepe time HH capsules anasa ne mixture ni bi anonom na ahya wo nkwamo ahoɔden no mokena enipa dasani a ye wo hwe ye didi a ye nom ye sori a ye bro ahasuo ye wo ntwetwede ekodwa so etoda enuane ahodo a ye di a ɛho ntie ensu ahodo a ye nom ɛho ntie a ɛwo nsunsu aso bɔne ɛwɔ yapomuden ansɛm so anasɛm frama bɔne bi a yɛtwe edikɔ yɛn mu etimi nya nsunsu aso basa ɛwɔ yɛ nipadua apomuden ɛso ɛno nti medɔfo ɛntena hɔ ɛma ne nyansa kɔpɛ time HH capsules anasa ne mixture ni bi akyi kwan nonom na ɛnhyɛ wo nkwamwa na wo di modern debi amese nkwamwa no wono ɛne wo srani a ogina brane na wakutia nyarewa waye nipadua num zoom lion a wono wo prapra efi edem die enkekan wo biara abetena nipadua num na ekutia na edi wunya ema wo ya asai anasa wo nipadua no ejija
time HH capsules anasa ne mixture ene bedi wasem ama wo eyo obo ade nu bna enhahama ene nua hini ena doctor nimdia ene adom achede a odom ankoma ne twaduampon ede dum ne ntino obowru akwaye brentio mu esan sese ka me ne wo mienu a enke bia ye kase yenkwafa aduro a tumi wom na sanyarewa ana yenkwafa pan enua enhini ene nhahama ahodo emfamra ebi anka me no mienu yenhu esan sempanyimfo se yesoma wo benyansafo na yensoma na motenten obia wasade na dom achede sitie doctor nimdia ene suahu na odom ankomade adom ne ntino owura kwaye mu na wo hunu se nubuna hodo we ebeje adasankwa se nubuna we ebema aware aso se nubuna we ebeboa ma nigye ene ayonkofa ene asomto aba abusua mu enu nti wakofa baaye no wode abefa mfidie mu na wasone so krogen afrafra biara enim yenwe FD for agiatum enu nti medofo wonum a enstretchre enkase edro bi wo ho a wonum a na enye nsunsuaso bone ewo wuni padua so nti no time HH capsules anasa ne mixture de medofo ensesa esan ye chinyigie nti ene ekum aboanso nkronsu a na ye hwiahwe se woje wo ho achinyi se time HH capsules anasa ne mixture no enya adwuma se de ye kana medofo koso bi hwe na wankasa wo behunu mese da meka se enya danta ene danta na mum danta ene de sika ba no enya aduro bia na aduro ene adu papa a wanom a wo ba ade nu bna tumi wom ye de afri kwaye brentio mu abeye adwuma anase ye de abesone so aye aduro kan e de abrewo na wanom a enya nsunsuaso amapa e de abrewo be ma sabi wo mpaso agodie eso watie wo moden bo wo mpamu no ekofam wo ya photographic ama wo bia kenkan medofo ma wani na ho emema no munya study what some time HH capsules anasa ne mixture eno ene beyi wo hawo na no nyina ede ama wo se wonum bia adwuma nasi edro bia nka demo eno nti kopa time HH capsules anasa ne mixture ni bi nenonom na wankasa wo behunu ensakraye ene adanse a ebefri mu abade ama wo se bi bema wo so wo bema no fon na efon obi timi kasa ne bema na ye ketekete efon na wo de adidwuma ben odoma nkoma ede domo se de ebeye a wo so bema wo dofo ne ho asisi ne ho so nipadua no sabi enye dua bi keke owa atenka empan dodo emoja edi ntini no mafurusane no sara ne nipa no so ewa atenka eno nti wo ye bema entena ho ema ne nyansa kopa time HH capsules anasa ne mixture ni bia chi kwan nenom na ebema waye opabene ebema wadi wo mensem ewo mpaso ebema ya bo wabodin mese mema bebre na wo ho a ene wo mu na kwa awarepa kane no na yese ma na kwa awarepa nanso na de emema ne fanso so kwa awarepa efisa wo koye no wanom time HH capsules anasa ne mixture ne modern bo aso ne dofo ani enti so oba no bibia no wo kra won fansie ni kunu oyi na komam no de ama no esan se ono so wonim se de o ma ne ho etimi sepe no time HH capsules anasa ne mixture ne bedi wasem ede ama wo ba asabi wa hemfie ho eya da ne sa from na no nsenkyere ne ayehu ye anasa nhwehwemu ekwaye ye mu aye free mu ba ye no emema ne bi nso ka won haw sekane no na won dofo ni so twan sa aman nanso na wokwa won kyen a wosensakra ye abem enema no ema aware no enya nigi enya ahomeka me dofo oba a wutie me ma won sanka time HH capsules anasa ne mixture esiesie wo na amasie ho nso asotwan na ma hemfie no ne akosuo kuma no ehwa akyesa enigi ebeba ho na wodofo ba enkete so anasa waba won kyen no se wo be ne wadi mpamu agodie no wahunu se yiw ono se ne ho atimi asepe no adekura pampam no ema wo ye de nani afrifie ana tra bonten no wono so nani atimi asa adane aba won kyen enya wadwen se wobi ede aduro eje wodofo enne sukwanu ma bi sori a wo ya agi wobi kuna aboso wadua ne se wode na kwa aduro so medofo nya aduro na wode na koso esan se time HH capsules anasa ne mixture na wanonom no ama wono nso no waya kama ama wo ne basima no atimi awie mu di eno nti bema no kwo hwa wotare ne se mimim waya ne temiente wotare ni twan ayete sa asante achemmenken ni nyina eye time HH capsules anasa ne mixture ni bia wo bisa na wasi eye me new discovery ne little secret on kancho
made of copper time HH capsules and nasa ne mixture ni bi achi kwan ne nonom na wanso nso wo behunu se wade bi a wo hwere nom onsa ebetimi asan aka ne biem ade wono no die enya de komode no eno nti time HH capsules e wo ho se edi adofo ntem ama wo mo oba asa bi waten kan yora nom time HH capsules time more time and also bearman so I won't so atenka yira na fe wo bearman no so sorry na esi ni trase aye boho aye peche wo be yi be bona kwadwra ka no won sorry de biara da ne de any time HH capsules anasa ne mixture ene bedi wasem edi ama wo ebra ne adaje enti no se wo pedno yi biato a omanfo e pen dodo atio emfa won ani nkyerem wo KNG Herbal Emrom Abidjan House atonsu Monaco Junction Danny Herbal wo Misty Herbal wo kwa obenya bi Spaless Pharmacy wo Breman ana tokro biara yeton aduro de eye chemical sellers shops ahodo nyina wo kwa wo se wo per time TIME wo kwa no ase aduro ni bi ni ho no de adu foforo ma wa medofo empene so sinipi se no na wo pe wa anya bi akoba bi foforo wo nsa ebeka bi aduro apemfo ne abatan a wo ma wo manufo entimi ennum bi na mmom wo bi a wenya frimfinhia du nwotwe kode wo ho kwan se wonom time HH capsules anasa ne mixture no adi boost ni immunity no ema afei na pomodensem etimi egina abrane me sorry so no ma me fa doctor number no entu dwantwa to ebi afei na wutwe Akoma television anase wuti Akoma 87.9 FM doctor number no frɛ no na emwa biara onfama e wo 0244 417 669 0244 417 669 kayo na shane so set time no eye TIME me damase ama mo ni hwɛ ne moniti a adehye me so me da se papa Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadi na wo hwɛ na wo tie na menko ahomane so na mene Hana enkoti enkomo Hana me ma wo yo madam me na pomote san Bagadaro ma me ho ye na onso ya me adro me ho ye papa wadawro ma enawia me sa wo bre kakra bi na so ne yemu a menu ya be ma bi a ye frɛ no Emmanuel Ako ene de na asema beda ye oba pa minim se wonim no me pa chan me ni no pa wadawro ma Emmanuel wonim no kwan be so me pa chan wo ye mi ko yo oye wukunu di a ene na kyese de wo kan ye no eye no kre na ene eye Hana ima e de asema beto ye nim se wono netie se ba warefo otu kwai wo yare yade ni nti wasan eba Ghana behwe wo a ema hoto ekoduru baabi wosi wagu wani mu ase because wabeka se woni sofo bi wo bi ni sofo enu nti untumi enwade biemu ma ejapade a moye no wosi won cheke na etua ne tofa bom nie na asam no san na wo kafa ho. Hello baba. Yes dear. Itafa chamo na se we ni na for sonka because mo anga na me bre na me ba 7.9 Kumasi na mo bi sta na no asem na me ka me die gum because I that me say no e ha be pa man frɛ me pe mo asa mo dia to na o mo twa mada pa ni wa asa no so mo tie no so me die ma tie no die ye ntwe wada pa because asem no kra yanka ye brabra so because me a me tie adwamu yi me ka say ye me de dodo ye nte Hananka nti ba sa no me hunu ni a me kra me nka ni yi no. Esa butie ba ko de enzo kan. Nti wono na de ba ye nti etie ne de ni etie wo de. Eti Nyankopon ya aduma. Mo ka adwuma mu untumi nka bibi ketuwa bi nkyira ye nanka. Me pesa me nimu wo adwuma no said your schedule sit here. Na ko a chem say bi a that say na metumi aba. But de bia mo be ready say me bra me ba me dofo. Me think I some no phone you so money me. This time small ba hobby. What na? Me pa chawa. Me pa chawa china me nya sure say me nya won ti we nya me adoma. No. On say me nim say de wadwuma ne city. Entina me che say senka wo ma me da o e bi adwuma da brada wo kua da metumi aba ha. Me adoma e brada. Hwe me nim. Member. Akoma 87.9. Me pa chawa say da be. Nyame adoma e brada nyame adoma obehu me
medase ebnada nyame eya domo hana ese yebehu no sanso no so pese woje bre no chirechire ni nsemu nti hana me bompa ye ne asra nkwatenten adwua ebnada nyame ya domo yebehwani mpacho tam ne yesen no mpacho obedru ha sei be nondu mate yewo Kumasi Askwa opposite mall mate yo nyame nshira nshira so me da masika enti etiefo we de masomu a yenya hana na se de wasi aka no in fact aye me de pa woso we de enya fon so asem wunie na minie na wunie ti wo pese wo ha bie na wono so eka ne nsem ima mame se what you say eno kura na ye me de no because me te na me di ya wo me mu pass na one dimi an connect na man because about 3 times hey papa say wonimu ncha ya ni o so ti ase aha ti ye no ye yenda ebibia ne kwan so ya che ti enimu ibia mpuni ayi Akoma 87.9 okay so ti ase ti adwuma no enye wo bia na ti ase ba ye ne ayi adwuma ne ye te se de se ade ase okay enu ti ose obeba ti yentwe no na me say bibi kakra because as say me ya na bi ti kire ma adwen kakra nti ma me sa bibi kakra sabre no a wuhia hana no na plot na o ka say wo ma me to ma no na wo de sika no ma wo ma me dada na wo nya nhia hana na this kind ma wo ma me ana no wo hia no na mahia no Akoma FM 87. Me koye ne ho ade no na me de sika no koma me say omonto sa plot no ma me na me tu kwan me ma me keto ane di nkomo to omonto sa plot no ma me na me tu kwan itimi ba ye no na me de 100 million ni beja oba na say onfa sa sika winto na me top plot me free I could from obedu obo ase no okay na me de 100 million ma me yere say on fan to na o mo top lot bi wa manche mama me to mo top lot ni wi asa sika no me mo de anwea ene abo se o mo wie pe obekọ akohye obekọ me ma me no akoje ho no obe kire me say daddy na sika na kodi o ma me hwa wi na 65 na kodi amanche mo dada yanko de top plot okay ena nti sika wo de be fa anwea ne ho ne ma akogu so no ena wo de ma wo yere say ko fa nko ma ma o mo to sa ase ni wi a nanka omo frem se omo wi a no mom na de abo ene anwea ana de omo hia bia no mefa ne so mana kodu na before I would say sika ne ma no se on fa nkoma ma me ne ade no na wo yire no edi nka aka kire wo dada se wo hia wo na ware no o me kra me si dai wa ho na medru lentil no edi nka abo amane ya ana se wodi sika ne ma no so on fa nkoma ma me wi ansa na wo beka so wo bi me ba chao what did you make an 87.9 no we share no what to the protest in da we do lentil obo wa mane ana sabra wo wodi usika ne man so fa nkoma ma me no ho no so beka che wo se wo ye ne de me ba chao dabi obo mama ne wa bra ye ware wie ye ni mu mi ja ne kwan se me dis hasika se yakoto ye krom ho se yemfa top lot ma me ono no momunji we ntu ha sebe ya anwea ka no wo bo ase ho obetimi ya fa bidi akọ eho no ama me nti se nka wan fa se ka na ma na ni sa akomo dia na nka onya nka nkyere so osi ya wadu lent 87.9 Kumasi na minim kwan ya wo fa so ti me convince wo sa now what is kana ma me awie musi dan na wutumi dodo wo ma me e ma ba tan so ti ase say okay menya nto me bana sase no ma me fa nkobo ano no nkoye na yere de me ne me ma me no di nkomo bebre se me ye bi wo boase uye bi wo boase ye bi wo boase na me wo plot bi da ho na me wo plot da ho ndi akoba asa no na o ye se na to bi wo ha se ne enye bone na mzi o mesre no esa asotro mi no me ne ndi ba ha ndi oba na e ba ho abeje ndi o ka wi asensem nyina na mzi oba na e ba ho abeje na mkate ne kra ndi to sa kwaji 6500 na wo ma me ho no me ba chane
ɛna mo de be share ono ni die nim me ba chan na che se wo kra wo die no a wo plot na wo no obo ase no kra de wo mfa soso kra nsi so David ya asem wo na ne ye ne de no matia me fa so because bi o said oba ne ka say but mama oba no ensam no say o ka say u bi say mu fritira ko katira e be yere de ja because 3 years or 2.5 years according to you Akoma indeed only ne one for 3 years asitana no bedu 2 years e be do 2 years asitana no bedu 2 years but awu amem ba cho de nyinsan amem man tibida e bai any your temper with it and also amba man tibida anka bi ankyere me da say bibiasi enti emun sam ne bebre no a me ne me yere ne hyeda em ho a ye ka ye di ho nkomo no na obi nyina ho bi nti wo mo egina kire na o mo toto mo baba park ne so o mo adwen ye o mo se o mo na akọ school o mo nim nyansa Akoma FM taba na oda fom no mo wo he taba na oda fom no mo si nyansa wo mutiri mu na mo akọ school no na mo wo he. They should be very careful. They should be very careful. Yes, me pobi kura me na hwe ne mama kwa adwuma data na mo wo he. Yes ho. Se nyansa wo mutiri mu a mo nwene muntie ma no kasa na muntie oba ne nso de na mo mfa ba ewo mu. Sa hanya video so anka mbaja asema me ka kire mo. Mo ba na mo toto ba na munyai na bo wo ka ni bre. O ka ni bre. Se na me pa. Se na me pa. E wo kwan bebre a metimi di afa so. Oma ye praise the Lord no oma na ye crucify him. Miss Abuwa ka minim ko ya metimi de afa so. Nenzo na mempe oba ne bo na me pese sisi na wo sisi mi no. Oyi mi free say sisi eni mu. Enti wo a wo tiatia wo kan sabi ensem no. You people should be very careful. Na me nyo obi a me illiterate. Ana wan go school anzene me. Ka adwuma na me pe me na me to me ka de ye madwuma. Mo amunim di san sabi ensem hunu no a mo keka no. Munyai oba ne so obetra me ho no. Ya bobo ya ho me na me hwa no nyo ne hwe me. Nti munyai san ensem hunu no. Ya abuwa no wase ne oto bo abo no kra ho nye na hyi. Se de wo gina nchen kasa awani gine no. Muwa na mususu jagu ne amani pa. Awale be gu nyina wo mo. Muwa nchenchenfo no. Enchenchefo no. Ya no bagaya. Eni ye fie asem. Krofo nsem. Ena mudie. Munnim fie de wo mu fie mahuna wie. Mahuna wie. Voter catch fresh tilapia me de mamu awie bomodi asa wo be ma won saka voter catch for fresh tilapia no ebi me se wada nei ye tu biton wo ba sko ha se ya chese wo ho ye fresh papa ya ye tuton bomodi asa wo betumi akwa akoto bi eni ameka ne se entra fa akọ enfa san sha odamri febo na enka se adwuma ni Ghana na wo ka so obi nkwa ye adwuma wo se akesika me pa che sika ne so wo se menie ai sika ne ye mo bi nti se wuni anu ye bia bills microcredit se wonom ma abosi emu do bosia kase bosia kukurubo ye na ewu betimi ndi akwakofa fresh tilapia voter catch for die ni bi na wo so watumi akwakoton wo na etumi aboa wo na so wanya bi e de ahwefie be ma ne bi sa se de na ade ba table ne so tilapia ne e de na ade ba table ne so wo se o misumi sika ne we na me de boa na che se bill credit for micro credit for aboa wo ama wo bosia nei wo so wo de kọ akwakofa fresh tilapia no bi e wo voter catch enu ti adwuma no na ebusuwe na bills de wo mo se de wonya na Ghana card o de ba bibia ni ho a chese o ebesu kwan so wo mo mfa sika no emfa ema wo nti kwaji bills credit no na fa ko voter catch wo na ekofa bi na ekoton oba so wo no aduane choba afo mu nyina mu nya voter catch for de onsa na abekwa kwaji loan no frame bills micro credit 0596 920833 0596 920833 0596 920833 voter catch for number so ne 0544 346 976 0544 346 976 na wo so fa kotobi me se wo kwaji loan no a wo di bi to fresh tilapia ho no wo voter catch no na fe nso so wo side bi to AFL
deodorant roll on bi eno so yetopa o eno nti wodi we egu apampan so na water no na kire se wobobo yi wo bobo sifu bi di ama wo ahwehwe wo no na wodi deodorant ne bi so asisisim na wodi asifie obeba yeto we ni yeto we wodi boba ba kwakum no ma me enu ho kire woda eno nti hyane so ema me wo mo deodorant roll on no de eye kama pa wodi fa moto mu a abre bia no bo hu hwehwehwem kama o to so a yade a yeto papa nti se wo bi na ne moto mu bon a kabone won ho a hyehye jene no ama ne bi ye wo free send portion free send activate free send smart ya ne nyina no etumi ebu ayi entibansanka bi na kumase come for Donko Cosmetics, Teacher Cosmetics, and Vero Enterprise, and Z-Way Cosmetics, Fisher Baku Cosmetics, Ketcher Cosmetics, one winner, Womano, Ewedum, and China, Atonsu, a Honso, Wubenya B. Now, Oban Cranso, OBO Cosmetics, Draglane, TET Perfumes, Cantamanto, and Mother Cosmetics, Okanshi, one Ewa Regina, CMB inside where Mrs. Akutu, Okanshi, Watasaze, Carlos Supermarket, and Stanford Cosmetics. Woman nyina e wo Market Square wona ene wo distribute AFL deodorant roll on no womo e your friend pass royal friend one cc to be cotton 0544726882 0544726882 na ofre womo ahye so won so wo benya bi papa na chese wakọ na watu akọ na mame ema mabedwafo no a woman ntumi ankasa he na bedwafo mama nka kyerem won se na se nkrofo bi fra yetumi ye won sa won peso mbu ye faso won so mo fra no peso mbu ye faso sa na no bi fra wo na sa bi fra na no bi fra me won di aba ye so mo de ba so ntimi se wo ada wo vision Ghana vision Ghana se nka kyo se obi fra no ka kyo so be mamulo na se wo mu won ba baju sika na akwa akodi nti obi nya fra wo apɛ na wakbo wa adwena kyerɛ no wo bi afra Vision Fan Ghana was 0508 352 002 0508 352 002 and 0302 232 0302 232 mano wanye ni se nye sikapa enra mo ntimi antemo ntemo na ene hana say Tuesday I am landing Life and Colored of Akoma FM Life and Colored on fine agro na me pesanko o chire mu kakra because on say aha no be man oba na ba ya anka ya no sepo kie cancer makese na so na so akoya be man mama he in fact ya o se be made okay ye no kra I doubt but say no kra dia na be man no pa oba no no pene pa because so be share oba within weeks and no kwamenye sure say week na kra duru no be ye no ho ade say me 2.0 say me sure say me do wunti me ye ho ade ansa na makọ wo kọ ye no so no wancho e na oba ne yare ye e na odo ni nti no say the osma obi so onko he say me yire say ne ho mfa no ko he say bia say na sitie na menye no okoya ya ka chen say oyire ne say de ositie wa ma enema bese no be mo odo na yire watimi aba be me ye nyina ye nya bia nke ye pe eti se maami wo so be babna no me pe se me twen na metie de owoka because say de owoka say ye enu de me hu se bomb na kra toto ko sa David enu ayanto because time na kra na wa ye nti obi akwa ntu jama no eti so oka se na odi ye ho ya wa ene ye nso so ye bedi ne ho ya ofri se o me hu se bomb na kra bai eti me pe se me ntwen na mentie na num asem say ye sa pa de ama me wa anya de because ene hali so be hia be ma bi say se wo da fa ako na wo he me ma no kra wo yare ne se ba ko bi aminim no wo afra ye se eyi ne papa fie wo ho tam na beto wo no na watimi agya na bro Dubai kra se eya akwantu wo koye adwuma aba watimi agya ho aba no wa behwew se mama ye boso me ba ko kra be ma na ya de because ne me ma bebre ntimi nya sa de no na so owie we nyina na asem keto we mpo ni nyina mu kra watimi abebu kotodwa apa wache wo said dem ye no fa hye me na se da bi dia na ma me na wo agenda wo de call ye wo yare mu nyina awia sa atena ho asa besi nne a ma me da bi wo se yeti o wanu mu asem ansa ansa na wo gya bia ya to ama onye sa de a ma ye hu ne se brada na wo ba no wo de no kra beto ba bia wo se o de to na sa anya sa de na ma me gya na ase no ya to ma wo no
ye benya ato ama ye ka kire nti ye benada nyame ya adoma ye benada ye betwen no ye hwe nanim so omra no meyi ne ho ano yo evangelist Akoma FM 87.9 Kumasi. Asemwe ne aye besipa eni koni aban etase ne benyansafo mama yarehwe enana aye ana ka se de yinu abe ma yi kan pa se nya nsuo na ode agina nanum kasa trega na mai ena eya asem a asie ye aye no koradia na enkamu aya fi se ena yarehwe se wo yare kura ma obi anya kwan atena wo ho me ma fam pa nti no wo kasa nyina no na me hwe ni di ni tie ni kom na mtimi ba me wabre ma fam pa se wo hwe obi di hye na abusua no ehunu de wo ye anuanom ne ehunu de wo ye me kwam de metiri ye se abusua no de no mpamasem na anuafo no ena na gina bonten toto ebo ba park so edi matam titintasuo gu me so ya me de be ye me ba ni nyina mu mi gina enti wiase se wo yare na wo nya hwefo a ye fa boni ntuareka na me ka se mbi se kwakwa do bi ene ne ba te soro wa nwi ni prebo no wa hwana ne ba ni kosua kwakwa do bi ya bo ni timo den obedru wa pe wo yi ni ba no ede ne to fom se abo ne bewu so obeye den nya na sem ebuburo ene be fa kwakwa do bi bayi ode ne ko to ba bi ehwe noa nini di agro wo hwe no wo ma na aduane okono okopa aduane aba no de amakwa do bi bayi wa ya ma fe kwakwa do bi aba nipa wa funta ban dakro ne abuburo di agro ya wa hwire gina abuburo iso tutu nani wa tutu abo iso na to agu pasapasa na de okan sorry no ka se ena woni nipa namwa obua nipa ya mo ni na nche ye very careful the receipt fi said da bia seminti ene nipa ba wiase ma kan sem bi mesa ka bi o se ene tie form do tie na onyame di bo nipa no se asan o okay clay no ana ye se kura ne clay wunya bi o ye ko sku ye se ye art ye ko titi clay ne ye de praye atuatua ni ti mi teacher bo mi o se na nipa tia enka ugira ho won form do tie na onyame di bo nipa no se asan ye se akampo anu anua ani cement ne ye de afra enti na wo bua nipa ya yiwani tun enti ne se asrewa wo gigi ne background wo yi ne ni ato nche ene hwe ye nti ye nua ba ne case die na minim se e benada table no bedane consem na eda dodo ye se nua ba omra no me fa no kura nto de eda na fe Ghana man ni wiase ehunu ba bi asem no kura da se be me na di fo e be ka kire no so oba no so di fo e be ka kire ma me das Yamisha, what's your Beatrice answer watching you live from Second D? The lawyer should come in and help Ima out of this trouble. Me das papa and no mercy ja ode Abba Minkekai Bakumi and Nubi Famao. Was say good afternoon. How are you today? Sometimes life gives you what you don't like. My name is Celestine from Adenta Medate. Celestine, so do the Abba. Good afternoon, Marco. I'm happy that you are back. I can now watch Akoma FM again. Winifred Aguna Swedru and Ononso Edebaye. Was say the best solution is, if possible, the man should reverse her condition back to her previous state. Hey, obesity sadi yadi mabano, and you are not at the ban issue. Was say ambitious watching you live from Inche Achemfo Abikurum. Greetings to your listeners. Fear women and save your life. Go and get spiritual layer. Watching you live from Inche. Medas papa ambitious message. And no was say watching Marco. I'm watching and listening to your guest. Please tell him that it's a burden the Lord is delivering him from. He should let that lady go with immediate effect. Any attempt to bring back this lady will result in his death. Please tell him God is saving his life. I can assure him that his real life partner is out there waiting for him. Any man that makes a mistake of marrying a woman instead of a wife will in no way escape this encounter. And your message is in the edoso. Yebeko swana ya kenkan ne mom mame emra menua ba ho na oba ko na du ya dom papa bi. Nana
na pomete se nyame adom me ho ye pa ye da Krista se eye 3p eno ane adura ye nim eno ane adura ye nom adura ye natural from wa bia nim na ye de ye ne akasa ye garlic ni ye wo ne hamaka enu abansu papa bi sa nokwa edura award sa da so edura award da so giani agi na say anya award wa 3p di anya na no 3p je say one sign ankope bi ato na wani wa dance anchi eye duro ya gia tinumadura award da so me da se ya matiefo nyina emo bibia akwaba e de ba akoma mu nsam dwumadie so e say whether the more chilled awona ba on sa afa me kakra eye nye bad sa medafo mi busa sa ompo no emuti sen megidi sa waje me so sa oho eye papa Akoma FM enti awie se de ya wada bia ne uhia edi apomde ho nkomo no ene nso eye ya wada enti sa akoma mu nsam dwumadie no mpanifo tena se Maa Akos tena se oni abadwafo no na ya mewura mu simadu anka aka wo se wapomde ho nsam no ehia so benya anika ahoto ne ahosepe etie dwumadie ya je se wo mpom ye wo se Maa Akos toda ompo no niema nkoyie mfama wa obi kasa kwa na abuafu na je say nin sama o kan kra na ye pa nso memfa de wo kan ye pa nso memfa medofo P garlic mixture na enonom ebe boa abre bia na wapom de ho nsem no ebe koyie ntisa akoma mu nsem dwumadie tena se ya wutie em wakoma eto yam efa aba edifiri esa se wo no edu papa award edaso je number na efre doctor ebia last week when to mini ye amonkomo eniema so how pa yade ni wudi asie mesrɛ ofrɛ yen emfa wo nsɛm nsie wo de how bia no wo frɛ doctor wo se doc yade we na eye me kra me nhyɛ ni mo de kra eye me na emom ensunsuan so ade abrɛ me nie eti mesrɛ oboa me doctor no be kasa kama ama oniema nyina atumi akoyie edi amount ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 me da for kai se edro no eye 3p garlic mixture na edro no ewotuom se de wo hwe no onua TV ene Akoma FM online no ewotuom ehye box wa eye yellow ene green mu ene adro garlic kokko ede ato ho wo bie so a edro ne wotuom ne tie kokko edro ne to ane ho no ye de paper eye yellow ene afam ho ene ye de green ato yellow na no kakra bi ene adro garlic kokko ede ato ho mesrew box na edro ni hyemu no se wo de won safa ba bi a ya twere 3p garlic mixture edi egunu a eye wewire akanka samusa ye beka no roni beka se eye rough mesrew wokoto na se ente sa afa manipa no enye 3p eti e ba ya kato se twato wo phone so wokọ asamaami a wo pharmacy ha papa a wo ha edre ya da me phone yisu yi eno a bi na mepe so wo se bi ni ho na oyi fofora ma wa enye wo na okura osika to edre beboa wo to edre betu ya de ase ema obi mfa so kwan na ne wa chenchena ema obi mfa akotokoro ayede do no enye 7 mfa ma wo because wo de ye 7 enye yie sanso na 7 ye mfa nya akotokoro because eno eda bukum eda table so wo de do a enye yie sika akora betwa wo me ye ma waduro papa edro no so 3p garlic mixture ya de na ahye wo so acha wanu maduro a enko no so 3p hwe wo bedi ho adanse e de akira foforo ene ye hwe general health ene adwuma ye Maa Akos ye ni adaje wo tena se fa akosa obi twika wotefa akosa obi tidwom wotefa akosa ewie katabe na wonam so masom kire se ye ni adaje wo bedru fie ne wanna ne senkuto wo da enna nso Nyankopɔn de ma ye se de waka no kire se num no wo so be ye adwuma ne bre be so a anadwo wo be kofie akoda akoje wa home enti anadwo no wasiesie se ye ya home esanse esum aba enti wo nso anadwo ya Nyankopɔn abo ne se kokoje wa home ya okoda kete so a okuni koto ha na wamina koto ha stress no wuntimi nna afi na wo phone na ehuna mane ene obo phone yifa ha na wabo afa ha wobo fa e ba sanso a ede aniyare ene bebrɛw saa bre na wo se woda na wo de miamia wo phone so no emwa eti wo hia 3p garlic mixture wadi de awie na wadware awie no nombi se de atwere wo box no ho na maame wo beda
ai wo beda pa je se alarm a wasete no ene benya no ene e wo be news on pa de ene wan hwe ya wo beda amana bo no nsia wo sete alarm na just be bia no aye kama e di amount wo kwa adwuma homache na wan sete alarm a wonum 3p a wo beda ama wo bra atwam enti wonum a na wa sete alarm e bre ne so a eno abenya no san say 3p garlic mixture ye dura wonum a wotumi da obi hon mo da so de no pass ya bro no na ne wonam nyina ye ne ya na ne ho tutu no nanso 3p nti saa de ne nyina bejai obeda afi obeye comfortable abera wasore afiri okete so medafo pe 3p no ne beboa obi afu aye kutu osa ebetumi aye osa wodidi kakra bi a na wamen e ho no wafu no na emu yodududu osa timi yosa ena anadudidie so eyosa ena obi asrade ewo ni pedua ni bebre e basa no wa echeko no wafu aye tan pe 3p garlic mixture medafo na enonom e beboa ayi osa no afiri ho na sesrade mpo na am wafu aye kutua na wagyae anadudidie enam wie bebrebe eni chibom die bebrebe e basa beboa edro ne beye adwuma ama wafu no ebetwe eye osa nso a ebetu ase amonya afa ahodie obi nso ho no me na ne ntirimu twetwe no na no ye ne basa e wana ne nsamba ina e koa na e moamoa ne na ye da fom no ase fom ehyehyemu otia fom a ase mpane wo wone ne mu e wana na nsoa na e keka to so Akoma FM 87.9 pressure no e ntinimu ne kofa bawo sa akoma ne pompi moja ne ntimi anko ye adwuma wo se ya ene de sa ahotwetwe ne bre wo no na ho ye basa ubekomu no na wuntini no e bia na srade bi akɔhye baabi ana se ebia wonntiri no moja bi abotoa ehye baabi ebasa na ede wo haw na abrewo medafo pe 3p garlic mixture na enonom ebeyi sa haw ni nyina afiri ho ama wasipi esita ama ne nyina so atumi akoyie ede amaw ye number ne efre ne mo nkomo wate enfa bibia nsie wanya asikyire yade oba beba ko pe 3p no ubu nsa ebeye ene wede asa ye se kura de ne asen ebi ba 3 days 2 days dakrope da bi oba de se wo ye oba sima ene na enenum na ye kama na hu se o num adru papa fra ye ni nkomo ne yemwa number no eye 0248 92 88 24 0248 92 8824 3p garlic mixture ye dre ho nya den kura Ghana ha ba bia wo bia no Bora pharmacy shop any Herbal center wo kwa wo say o pe 3p garlic mixture number na good screen so no fa na friend doctor no na ye no emon komo emfo apomde ho wo Kumasi a Bora Colinac Herbal Dani Herbal Criske Herbal ubenya 3p garlic mixture ho fonko Albert Sam takrade AA Mensa Koforidua Gapson Pharmacy ewo ho Momoni Away Enterprise ewo wa yene katidra ne dinhwene mu wo fa kwadwo Herbal Tamale baabi a electromat wo na okwa abenya bia to UDS nso Charles Herbal ewo ho Redeemer Pharmacy ewo Ashaman Kingswalk Kofsam ena Angel Herbal so Accra Okanshi Little George Health Alert Clinic omunyina eye pharmacy shops ahodoa Ghana ha yedi 87.9 baabi a wo bia nso ene obi okra woton 3p na nso yenim Herbal shops amwo Ghana ha moton 3p a yenim nyina no onyankropon won hyira mo na no so for lie Herbal shop bi na ewo station wona abrosana se wono no na no metu wani hwe wono se gbotwo menim wudi na so nyame hyira ko so for lie ko pebito honom obenya bia to wo to 3p bia no pebito medafo ne tunu botwo fa ko gu shop ye beto am wanya mfaso sanse eduro no edru papa je number bread enkomo twetwe asi ne doctor enkasa number no 0248 92 88 24 0248 92 88 24 ma moye resonance chese 3p mo freyen supu sunu numu a na atene kankan freyen wate kade ha obi a kire yen ye beboa ama niema akoyi afapomde ho 3p garlic mixture that's a ne nyaminsha papa ba ya kunedu medasipi aha Akoma 87.9 FM onua TV Akoma mu nsam dwumadie no na wo hwe na wotie no na mama reading messages here was say I took him and her wife
from G to Obuase me a taxi driver okay was say offer yenua bemen ene ne yire free G ekọ Obuase nyame ensha papa was be bold my friend ono so ne raho was say good afternoon may God keep blessing you with your job good afternoon may okay nidin the akosua amevo ono so edieno no was say it's very painful but tell him to keep on taking good care of his wife okay was say please I'm Joel from Aguna Nyakurum please tell the man that he should give them to God and God will punish them for him okay message is not ever I say please the man is very amazing good man if it's not another person like it will help his wife me pacho wait there me person me kama was me kaya me hunu so I say I'm Regina from Ashaman Maa Akos where the mekanya enfa I say so sad my name is Ellen Safo from Aguna Swedru my brother God bless you papa bless you too I say good afternoon I'm Ebenezer from Bokrom F line in fact if what the man is saying is true pa dia may God strengthen him I'm sad pa I'm very sad this afternoon and also Eddie no I say hi good afternoon I'm Joel from Suhum please the volume of the jungle is too high we can't enough the yanokrepa hi dodo girls are not good God bless this man grace my boyfriend is my everything fanasa na hwe ne so ye everything the be when you know we say he's something he is a good man but as Maa Akos good afternoon we say good afternoon to you and your crew Amata from Nkwantakese Habitat I miss you papa agree Marco now we can say we dey oye ni ntem ade a wo pede se wo hu na ye ngogo ho sa wo na obi age afro nsem and na won na tira na mfie mi nsakra kwa wa na ade na watch mi nsa na busumi Akoma FM 87.9 Kumasi so wo hu no o se wo tie de kasem ni wo hwe ne niema na eye de wo pani bia nti ade a wo pede wo gogoro ho sa anhwa na afa wo tiri so nti nka ne kwan so a no nso de na kofie ono a okoi so no abusua age na atum ama na hu nse ono so ahya wo mo se oba ba ye ne ho ade oba ba ye wo ho ade kama e no ono ne te kama nso se ne niam bia wo ye nyina kire se oye oba awarefo nti se nye woyi a media mi se wo bi hye ho obi hyem awade we obi hyehye nkyɛnkyɛn ewurawuram na abegu awade we na nya saa de a akakwan a wone ne kunu onam so unse oba no so hu se wanya kunu enti bibi leta wo mo boy nyina ma akonya ize o enye ize se wo ba to na saase na wasie du lentil na wo hunu ba ma o se daddy unse hwe se de o si boni din daddy no friend daddy prekope enti daddy me ne wo mienu nyina japade anie e yo ba no ne kaaye enti that time wonim se bibi se ibesi a sanka no so nko ye sa ja wo de ni sie na fo sika no beka ho ne fa nya medie ni yi me ye fa nya we yie ne ye mobra ampa so wo di wo kunu I am my husband are one yenye tu enti adwene na e ba ye ne ye nanso so bibi taamu okay bibi hye kire ugidi me gidi enye se be ma ka se woni sofo no wo bibi ye ni ntia me gidi se bibi hye kire since we de bia koso wa wade we nya adefofo enti me gidi se obi hye ho a oyeye saa neoma na e ma aware na ye de aguo no enti me sira wo ba no onya abotere pa because nsem we die sheda enwu aware ma niema bi nya dendenden sa mesra wo mu ama mu mehye ba ma ya bufuo mese wo mu amugira nkyai no ama wo mu mehye ba ma ya na fuei ma ko ma ni mehye na bufuo pasema wo bi fo ya no kwatwe mo ho o mu hye da mu ho no e na wo ka chem na obi ani hobi e da mu no nsem ekoso wo no ene niema wo mu hunu wo mu ho no obi ani hobi o mu mienu se de o mu nya ado a wo mu pieye no mu ko ye ko bo lete adwene huhu nse sika bo yemfanye we yemfanye we e yo mumienu asem enti adru die aden a aware ne die se wo se won ware a obi ate na ware ho wo mpa obi antumi nka hwe na mom die sese ye de to no mpanimfo se yamfa anto a efiri to ana wo ye obi ade na ehye na koma de wo koye ne wa akire no wunimo ansha efie no besi ho na enipa obi antibi nkom yenim fie bebre sisi ho a enipa ntumi ntina mu o enti saa na ye de ye tie enti se mo anhwe ni yi a na mo hye ba men ye bufuo
na obe wo so wakoma gina so na ebe ye yisia na akoye kikiri na afa dia odo obe ye eyi na odo ata dan ho na akofo asema ba nti wo so obeba ye hwenani ma akwa hye yebo brother nti ye twen no tie wa asem ni nyina awie yo e na o hye yebo nti ye twen no nyame adoma ye brother offer me was my now I'm happy to listen to Akoma show nyame enshapa. Was it at the man genitals working? Richard Afienya was a bear man bema yejuma. Was a good afternoon, he's a good man. Made us say hello. I like the show. I want to tell the man to be strong and let it be. God's time is the best. Made us say minko me second show so nafe mene ebushia nkwedi nkomo mira mema wa ha na promote say oko ya the Christo say be me na mema ha so yo bacho within e bacho me di Nicola so free me fie din de ya wo entry ena mira so e Akoma FM 87.9 Kumasi ofatachi okay yemienu mienu why na be rin ka kasa maye me bacho me medical yo na bemena ewie we de menko amesempa makunta efreno akwasi Peter oware mniamba efreno vida osu afri woni ntukwa tra America 1974 na atetia papa nde mnuaba ne fam no ani ne akwantu hwatwa a wode afri mu yi oba fie miensani Omoba Chagana had 87.9 Kumasani, where the miniaba na kwa kusi, or what a baffle fro, at to so 2 more, 1 now 4. And Tiam Quatia no antiquitami antijame, was it Yemiaba na film? A mamma quanso, or bushing for Bessie, wormwood de wamba. And Tiabushan Bani, sim Camuni Pebia, ye bef yen to train near my name. Nti amamra ni amane no ye bese mu ye de nsa bibia bese mu na wotwida ye bedie nyina wa ama busuani bi ama na wotwida so wa mu bi ansi wo no Akoma FM 87.9 Kumasi o musi makohu ba bi o da de ba nsa kan krata na se di ye asante amamra so de se wo sankan krata no aifuno be no wetime ye yamra ye yampa meda se mame nkobi nua be mai so na ye nto ade mra sisi a ye ba na ya ba beto aso asem no a wo hwe ne se a wutie ne se no ehu papa tie nyi wa fidie ni free ha was please the brotherhood is saying help our brother if he is right yawo meda se brotherhood for ye beboa okay bemena o papa mame mo akwa babiem ye na ho te sei me hu ade na akade mpa ya ka nyina so beba sa na che family remwe jo me da se me chia ahwefo ne atiefo nyina media ene Dr. Ibrahim Adam Isa me ne kwankyerefo pani a me da Royal Homeopathic Clinic ano na ye wo Kumase pankro no atimatim Monique Junction no so hwa ene ye wo Sanso ena Accra yewo Madina Ashalubutwe Japan Motors ye ne living van ya sorry no ena edi enhwe animu na sede ye de ato ye ho so senka ensuo to efom oden enipa ni bebre no awo ho a yare na ehihye wo ho a nanso fame kono eni ho utumi unse wonya ska ko be kwa akohwe ne ho yare obi ho no mo an ba yare asi na akwere wodi na tana hwa ama ayemre ansa na wodi no ebe enso sebio unno akwara ne nchen ne owo na ade ebi a bibi nti fame koni nti ena ama akoba ne sa eno nti ene ye de ato ye ho so se ye de bosumi bi besi ho na ya boa oman no ti ye promotions no nkokra se be bia wo bia oba na utua 1 million tete ho de no 1 million and 100 Ghana cedis ye be ma card ne ama folder ye chechire won san hwe wo pressure said de etie eye free wura doctor ho ne na akotwetwe nkomo e friend consultation eye free ye betwe wo moja collab akofifi ma bibi ma duidi mu ama wa eye free se ese fatase ye de wusi machine so ne massage wo so eye free ne wa afidie nwanwaso nso wo ho afidie ne behwe wo nipadua ne free wo trim
abesi wo na ase ebehwe wa dwin mu wa hra wa wo brebo wa koma ho wuntinim wo mogya mu nkasem wo ba mu mu bibia besi fam twan free yenye wo hwe na sade wo yare tie bia nso yesan ma wo aduro free of charge any free ne dos enti senye se ye share program yi ase a nanka minim se yare ewo nipa ho a wo muntumi empie nkwaje ayarehwe because ukwa ura hanom a ubetua sika ura ha ubetua sika ura ha ubetua sika nti kamia ye se unkra 20 million kwa untumi nko nkwaje ayarehwe na emom ye boa kakra yenso yafa mu edia ye betumi aboa nti fa me telephone number no eno ne ade ehia sanse eye fidie so na ye brenti na bia ne ya ma oyare so a na eno nkyere se ye nsa sempo ti ona hu ni se wonyare mpo a wo ba ne ye de fidie hwehwe wo ni padua no mu a eboa eya na ye mpe check up eno ne ye hawa prekope na yare na ka no na ye de kohye ya anom enso ebia na ntisa eti fa me telephone number no 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 sa number na fra won sa be kame won okura Vodafone line nso mfrɛ me wo 0204 496 212 0204 496 212 Wana ohwe me ewo onua TV be say numbers ni gu ho kakraka fei na frɛ me na wonua bi nso kra wo yare no wo de number no ama no mesra wo say ye awo ene ho ayeden ama wo obema ana wo ye oba na awo ho ayeden ama wa ubetumi ababi wo prostrate ne na aye kese wo de eno dwonso no eba wo bre ana se eba kra emo wo nkaye eno nti untumi nkonipam untumi mpie untumi ntukwan a bra oba ye behwe amaw wo bema eno waye mre ewo mpam wo de tare ana wai wo de fam na bai wo de si ana akoa wo de boss wa petre na age yo na ada ho home twe na afei Yakubu ngoma etre na nchiche mienu na account okon bedo ensu wunya uti se be me wonya second round na nko be konenso ahoden ne ma na kwan ebia no oba ye behwe ede amount say ye ulcer ene hawo typhoid fever ne hawo stroke ena aka wo yare bia hawo me say bia na mantimi amo yare so eno nkyere say yensa Royal Homeopathic Clinic say ye de enade ananse kan etwitwa onipadua no ayi yare no ayefre ne surgery anade ebika na operation no eno na yenye na emom ye de alternative means homeopathy nro papa ena ye de efa kwanfo froso edi yi yare no efri ho emaw ye ye adwuma fri duada ekosi memenda ye start anopa 7:30 no nso ne fa ne apon anwumre nonum 5 o'clock me si ye promotion enti oba ye de bosom yi na asi ho oba ubetua card no 100 Ghana cedis tete ho de no 1 million say over consultation free ye betwe moja collab free ye be massage free fidi ye be hwehwe oni padua mu free ye be sanso ama waduro free of charge intimi srew baby bia wo bia wote menka no tro number no na fatu ye na bia sabre na ehia wa na ebe kakra na ehia na wa kra na wumpo ufi se wunhia wunua bi wo fa bi wo maame bi ubetumi de amano no no nso afreme na waba oba na wabantem mesi akra ye wo Madina ashalubotwe baby bia wo bia yare bia ha wo no o de bra me telephone number no ya de ehu hia pa nti ye krado na eje me telephone number no na freme me telephone number no 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 ewiase yare ewiase ama me ne wanse no na efri yare no bi benya wonso a na efri yare kro no a na me ye practitioner
me ye doctor de nanso yare a emma me huna na me ho wo so me ana me enipa ho ye me mmobɔ eye yare a ye friend stroke se me te ho ama no den nyame mfa sa ama na me sori anopa me bie ma no akasa me yere ho a me bie yie me pagya me nsa upagya mpagya utu nanya enye yie wadwen yankasa mpo entumi nya adwuma no ahu se wo yere ni ana wo bani stroke ye yare bia ha adwen na enchi nipa prekope ebo kokko ebetumi abo kokko be ye mfie mienu mfie miensa nanso esanse eduru ba bia ye mfa ye nipadua no ho ye kase ye free screening ni kra no obi ohono mu a omma ni ya cheke na hwe de ekoso ewo ne brain ana na dwen mu ebetumi akofa stroke no abre no me se yare bia ha wo no ebre ni nti yenyimo yare ni nyina so ana yenya kwan mobɔ wo yare ni nyina so si abɔ yare so si mo yare so me se ye wo etimatim Kumase ye wo etimatim Monique Junction unya fa etimatim ka na so besi wo Monique Junction oba besi wo manibu pe sanso ena Accra ye wo Madina Ashalibotwe ebre ni nti ye di besia na mo mfa me telephone number no na frɛ me sisia na ye ntwetwe nkomo 0242 951 005 0242 951 005 Boda ne ye 0204 496 212 0204 496 212 sa nombe ena afra wonsa ebeka me kwasi adanko ana yenye adwuma ye adwuma firi dwoada ekosi me menda nyame ya adom a ochena yebe ye adwuma sabre ya wo ben kra na pese wo ba yebe pon no numbo modin se obeba na wonso wabeje wayarehwe nyame enhya o papa pa bomodia na efre na koje ayarehwe nyame adom wo madwene ho ama yarehwe mu ayefo ede amount ko aha Akoma 87.9 FM ena Onua TV Akoma mu nsam dwumadie na wo hwere wutie medi ne mako sede ye bo modia na yefre hana na hana agi yeso no wase me nyame ya do brada meba meso be betranse aka medie no wo so hunu se ampa sa wodi wo case ne ba Akoma mu nsam dwumadie so wa Akoma FM square won so ye betumi apɛ wo ha ona no pmesibre ede ama wo emfa won se de enipa no na asɛm wo din setie ye nya frɛ no wa ha onyankrompo adaworo menti enipa ne beba am yatena siesie enu nti wa asɛm no emfa nhyɛ wo ho kɔso wo akomfo enwidwe nwu enya enkoda no na emom no fabra yenka ma letena se ehwe en wonderful enu nti sa wo case ne ba Akoma FM ye wo Kumase askwa ye ne Kumase mo no main entrance ene din hwani mu ya bro sa no wokwa ho entinya yira kwan kura production line ni o ba na wo form kwan ya ubetumi afre producer was 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 ubetumi afre producer o frɛ no a ye beje na yasom ni ya che kwan na won so do case no aba Akoma FM 87.9 Kumase mi ranom na edi nkomo Mr. Nicholas Osei Afriye owusu Afriye na me nua be ma wo fire otachi na yemu na edi nkomo enti papa yentoa so unua ba no Efrim ede na sie bese bosume miensani owu 6 June mpacho ya na wakasa ne ede so because masam na eni eden samo shefu tumu ne kokko kire se ni bre na aba wo film bese bosume miensani enti papa no ebai papa ben 87.9 Kumase ai makonta no o sister na wo film ni kunu no obai na no amu ne bae onua bi ofre no say no man fca yi ewo fun so enti tu anamo ko nkran ho ko pe menua ba no se mo yie fun so ya ewo nkran ena me ko hu ba bi a menua ba ne da enti wo ye se odi nipa ne beba se odi beba ne o hinu odi nipa ben odi menua ba ne beba odi amu no beba odi amu no beba so odi bebo so on fa no mu ene se awie kan
nti enim kwa be bi fa so a ye be siesi fun nka first ne pen assembly say 87.9 na mo bi ka ne sa pete we de wa man nam bi anka die nti na wubu sa be no ade man bu sa ben say what the menuan for atiti mu sa no wa no be 1972 no what ne kwa atiti mu sa ko time ebra menuan ba de ewi o wa no 1972 and when na kwa atiti che say nti unu be one tamfo obi asabi wo ye nurse by profession wo ye adwuma wo kwa bruche bo be say 3 times won so adwumbo ni sim ni nyina wo ye adwuma obefa o enipa wa man befa from ska Francis we o ti asisi a won won ka Akoma FM 87.9 Kumasi entimi ko pro station odin sie nyina no ehun krate won edi machie eye bibia afedi pa no wuwie ya na otweda wa amamre kwa na yi no ya bese obusuafo edin sam bibia bese mu wo msa won na tia wuwie de but ye bese mu munyi nipa ne ti committee ne fanya yie no a wa ma obi a ma committee no na otweda so ye di yie no a wa ma Edienti no was saying, Niku your friend is saying. I Peter Mensa Bonsu, your friend Peter, yeah. Peter Mensa Bonsu. Akwesi Peter, and now wouldn't you ban so the same? Those who are free. Okay. Vida. It's almost worry and 53 years. Akoma FM 87.9 Kumasi. 53 years. 53 years. That been as 53 years na catch me say. Wa worry now no the party team mo. Adai wouldn't you ban sabia so sabia nyado no yare. Dieti no betra wade ase 53 years. Was me yai watch baby wa when be. Said ya can no atiti ameka bi ni say. Sabia born man ba ho padua asoro this to asase won papa ton di jowolu oton ni nyina di mena test papa na tonton ne ma nyina di we kura nkokwa akoton ho de mehire no ena so ni bedi na da so pisi ba de krata ma me one day de on ton ni o bu wo bi obo adi wo bi wo Akoma FM 87.9 Kumasi we Bokrom Estate Minya ba ne mani nyina waton di hwese we nu aka ne ba de nka akoton na me ko police headquarters because ati me hu ba bia minya ba no wo enti me ko police headquarters no ka se minya ba no wo aburushi na msum ka se wo Ghana hanum to a conference call de man ma me to so enti last meeting no enkran ye se ai wo ma me wo Accra ha so in Ghana so woni ska wasem so because I take a press function no enti unua ba ne tiase ena ni kunu tonton wo na japade die ena wentumi ansori anka hwe Akoma FM 87.9 Kumasi unua ba no otiase onyare oni adwiri ha oyade bibia nto no ena wo hwe ni kunu ese won tonton na japade ni there be say I wo court kra japade ne tonton ye no why unua ba no na de court power fund there be be man na side court was age memi nua ba neman de ama ai atonton si ne man so tonton because ko wo mu abrushi nas enkra no de tere se mister onyini ye no onya problem dey problem Akoma FM 87.9 Kumasi na hu se nkomo no as o wadwi mu how kakra depression ana depression yeah enti mine has ye no a otonton foreign wine oba Ghana ha sa batonton kan de no oba ye baby anti ese beton obada da mi bla yukra se on fa be person ma no non ton non o maniska ani adwuma na me bla ne se da bi on timi nye sa ye jane de but necessarily the don't Akoma FM 87.9 Kumasi no fa chiri na me de dan ne bi ame ma han e no ko fio efia wo sister sie no na wo de bia me ma han anu kra de me so me quality work kra she say ye nana na ye hini wo francho ye na ye hini wo francho do the pro to maame a 9 pros we de woni pankron from 3 different mothers na me maame de me kokwaji ye ne msisa ne boa ma esi ye na boa ma yesi enti ni e wo fie emimre 5 ana madam for back of you free question be bisa na me fast ana mbisa say opani me pa che Akoma FM 87.9 Kumasi no any fee ana say if you know any wo na oba no ufa
honorable assemblyman ho was na una hwan na obebi sam sansem na just onimu se oye busuani obi sam me na hwan na mi bi sa ne sansem talent ni bi wum e ka kire brand say man say mo so me so na mi ntifie obi anam se me pato fi ni wo mi anam de dan ni nyina ma ai me brand na ma mi tumi ma me de ma ai ti so so we fi wura mpa ye nyina yenko me brand ho o fi sisi ya wona bu fi Akoma FM 87.9 Kumasi. Hey. Ana mi pia bontin no a on so pia bontin na tenen funi nyina pie ete ye dede ama ni papa ho na me ya fast me flare me stand e o fon so de koi ente koi na o bisa se yawo ente Peter say duru ho biem wo sister na eken Peter say duru ha biem wo say beto agodi ba ya sa biem ni biem bomodi an me enchi no mame chino enti sister cancer no ono e fast kuraka ena fum akwaduo enti free ho no me target say me ka che me bla say oba obi mu a Akoma FM 87.9 Kumasi. No hu say san kwa sem na wudi no because can feel nyina potonton dey what take overton afranto dia tim nyina o pese nka wo kom so me bla no odin days no nko de nkrata na mo no nya kwa beton ana nya me so ono se go school go tiri akra on so bisu na bi say on fama so mo say wa ko ye forgery people bi anka wo de ba fi ho asa be sa de ni bi o ye di adwuma makonta no o abruchire de na o san ba chire no last one no na me ni ho se na me ho ha because we be Akoma FM 87.9 Kumasi. Yes, if you nyina dia ye fa asase nso nyina no wonim ho hwe akoy ye for three people ade abete no say o ton anu chi kura asan de me answer ye fa japade no tonje wonim me san won kan asema ba ko to ahye say ko fa nipa ne bra say this in covers na won tem o si wo fine wo wu ayate ase ye ya kan fo ye nyan kan fo Nibo, assemble na eba ya ye ka say onkofa wo sister mra wo say 6 days within 6 days obebo amane so wawu. Nse o start say Akoma FM 87.9 Kumasi. O start say ayi wo ye japade wo court o. Mim ko di sunu aba. O jiji japade. Very good. Ono de court. Enti mim ko di sunu aba say 1.5 year. Enti mba na say court asama isa de eba fia mim ni e francho mim go sunu ayi doma new doma wana mewo ena me ba ya me boy bi no twere to ani mo so me de krata bi abetare ho de me de call court kwa no edidi matem say say court afre wa bi a wo ma enti en ba we lawyer Toto Chambers enti Mariam ena me de asembe da no ena mo ye say me Akoma FM 87.9 Kumasi. Ti mu nua ba ne mra meka say japade ne yo no ne dia na enya ni kunu ne dia no wo tonton dia wasenka wo nua ba ne beka no no medase ana court say so far say mo dey the way for me metimi akasa enti wo mo ne pem so sa lawyer say ne pem so sa na last minute prince say bianko ya p because I mama judgment ewie na wama judgment ne sen say me ni ho no mo no enti wama ne sen wo ni ho ye ni ho enti wama ne sen ene wo se mo nko ya p o say what really in favor of them man say japade ne ye ne dia enti obetumi atonto ana there be so me kwa say nya p according to me lawyer no so say Akoma FM 87.9 Kumasi. Judge this want to be my judgment because who win no he say me lawyer no enti ya my judgment say ejapade na ultimate ton and awonyai ton okay enti o me ya p no kura enti afa na wo mu eye ho adwuma but sabrand the sana was sister ngui ne so on fa no mra no wo de me hye no so wa brochire o afenim panso bewu Ghana wo ka che court ne say na yiri wa brochire enya me so me ka che court no say me yiri me sisa no Ghana ha no mo sabrand na makwa akosa na bona mane ana na mafre no amoma hu say wo sister no mahu so Ghana no Ghana ha no Akoma FM 87.9 Kumasi. Me nyan keto enkana obi okay esidai enti sabrand ye wo mu ina mobo na mane say sister court wasem ne say wo kunu mefa omra wo se wo wa brochire Muni mo sister din komo sa brain mo. I na make sure say what next year for the past 3 months no man hu no. Me go please 3 years ni
o ma ye hu no o do sister na sie what na sie hinifa Accra ho na Accra munim ba dia o mote no some first pick farm ne kwato no Big farm one and one very good. What sister tie? Okay. Oh, one big farm we one the one ne ire ba ko ati so to mo ware wo for. Oh, not just say Peter Mensa ayire no mo yes. Akoma FM 87.9 Kumasi. What sister ka ho mienu ba what sister ne yire pani. Okay. It is say no one na two afri what sister nchen ene oba foforo eti baby and our sister to pick farm ho enti e wona na eya amokokwohwe mo sister sister free Kumasi ko ho ne ekohwe no all right enti the last time kra na bi a okwohwe wo sister ansa na eche wo ko ya wankoto no mu se be ma no e de na kosie na be mfie sai what the last time okay Matthias pa Mrs. Anu ko abrushi nti me free sunwa ba no be sa de no me ko nkran ho na che be ya pefa mote ne Akoma FM 87.9 Kumasi ne bo be friend na yi o ka kire isi o ka kire no a o ka kire no be kire ba bia misa no nti on kan kire on ko kire ba bia o tie nti man kan kire made ni mpo se me ya ka kwa nti made kura do sa pan no free fins we ya o pam de nipa afọ na yakotra ne che wo ba bi o de ko ye no okay nti what the sister see for 3 years and some more tini wu ti for the past 3 years mo ahu mo sister ni mu da dabi mo ne na nkasa wo phone so da dabi na den man ko report because when you this year I'm the criteria man because I have documents evidence na mu no Akoma FM 87.9 Kumasi e for police headquarters for Accra and was had la wo mu say wo abrochire what do sister kwatwa abrochire and you your conference call na me say no na man was so and the police for so be intelligent and muka kire and say I'm transfer is a mother right now in Accra and baby I say komuchi no and am kra ne ka say omo mother e wakra mother wakra but omo friend kra no wa abrochire good said the police for ye na me expect say nka bushia ne be ye time mo call pick farm ho na oni ho no yeah what dem was for 3 good years Akoma FM 87.9 Kumasi no mo wa abrochire no eya mo ne mo nkasa no mo bi so me da se ho dia ko won kwara no wa abrochire on mu se so ma me kura wu 3 years 3 months ni wo kura ma ha no enti mo ni mo wa fase fo no kura o mi dem wo mu se o mba dum konante ena me che se o mo yam wo fase fo enti se de tie bia no enka da kuru bi me wo fase nka bu benya wo mo number na nka mu hu wo mo ya be man so wo abrochire wa fro wo fase kwadwo ye ne nua ba ngote sai wo maame o se da bi o maame ni ba abrochire wo Ghana no mo se be man ni twantro ena me sure se me nuam so abrochire obi to mo ni nkora ndi nkomo ena mu bi sa mo no da bi Akoma FM 87.9 Kumasi so mo din kan ko police ho ena o se mu nua ba no wa abrochire ena wo mo frɛ enkora no ena o bi sa enkora ne se mo ne mo maame na wa abrochire ena enkora ne se ye maame wo enkran enye police for no na frɛ mu a ka mu ni enemies bi ya sa 3 years na mu nya nhunu mo sister no na mu nya fanko police no mu betimi afrɛ mo wo fa so wa abrochire ho maka se afe mfie mienu ye hunu ya sister ye bisa mo papa se o wa abrochire na mo ne wo ho ana ana mo mo ani kai kra nya sa we ndase na wanti ze wo mu ni ahum ga Akoma FM 87.9 Kumasi on peke call ye bisa me metigana woni me sa mo from mo mfa wo won za abrochire for nkora dem so ma so odin okay all right sabe se bi mate enti ye gusu twetwe nkomo se ye efunu ho manso ne ye twe me da se efunu ho manso ne ye twe na wo kwade wo ba afra busuam wo kwade ni fra busuam me hunu be ma wakoye oba ho ade na wone wo ba ate na wo ba na wuo wose me mfa mu no ma eye abusuafo me be ma no me ti bi da wonya santini ana we send wo ya wo free santini Akoma FM 87.9 Kumasi wo frɛ no mfa Peter me se free kuro wo free kuro ene waje abusuafo ma boso yesu afrɛ francho ene ma wo si ma bu bi se ayi pete du na mbika no ase no what be that me see I just see yet ne because asem we dey for from me yakọ na kra ohini mo nana kwati yakọ na ofren kra wa man no wo nana no nana bedi na ebusia di 1 week when see ho ebusia di 1 week wa ma ajapade na wo pe ohun 1 week no mama busani bi ansi ho
Meba. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag. Bra aden. Ewia yi na wo hwa ye. Asam no you started with questions I want to ask you. Ti ye mana bone tofa. Akoma FM 87.9 Kumasi. Asam ne tofa na fe yemre. Ima Mame. Me ma wa ha. Ya nua o ma. Na pomo te sen. Adom ni nti nyame de nenso acha me. Enra wo da ye. Papa. Ojidi. Papa. No trouble. No trouble. I see. Yeah, the nyame ase. Ehin na yima free by. If your boss is here. Okay. Enra wo de assemble die. Bone tofa. Me entos. Me da ase. So ma me sa akwanya yi. Eya me ne me yere hana. Awari mu nsam. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ani baby akɔwi a saa abre yi ɔde wɔ mani japade ya boma wɔ pa me free ho ɔde abɔ wani sei so nti no na me de bɛda mo asɛ ne de no me kan ne nyinaa bet ne tofa mu no nti biani kakra me biani kakra te sɛ me hia no na me de pasam to nanim no ɔkyerɛ me sɛ me nkɔyɛ ne ho de ampa me kɔyɛ ɛho de mu na akwantusɛm bɛbɔ mu nti akwadusɛm bɛbɔ mu na hɔ na ɔbɛkyerɛ me sɛ ɔkyerɛ me surprise nti ɔde me kɔ baabi a ɔno ɔtɔ plot ayɛ adwuma kakra wɔ so apagya duro window level Akoma FM 87.9 Kumasi. Mami me yɛ madwen sɛ mekɔsi da wɔ me kurom mami nkɔsi memfa me sika no mɛka ne deɛ ne ho ma yɛnyɛ yɛyɛ adwuma no wie ɛno akyi yareɛ bebree ɛbɛbɔ mu didim afei deɛ awaregyaeɛ na aba awaregyaeɛ baeɛ a afei deɛ ɛbɔ a yɛhyɛ yɛ ho a yɛde to hɔ no nyinaa ɔmpɛ sɛ wɔbɛdi so ɛne sɛ mede aba bɛda mo yi kyerɛmu nsa kɔ wɔ anim kakraka wɔyare wodeɛ ma yɛ nkyerɛmu ɛduru bra mepɛ sɛ ɔstɔp a mea mɛka kyerɛ okay nti sɛdeɛ teɛ no meyɛ ne Akoma FM 87.9 Kumasi. nti meyɛ madwene sɛ mɛgya sika wɔ fie na yɛde apɛ asase ama me ɛhɔ ɛna medɔfo yi bɛa bɛka kyerɛ me sɛ me wura mepa kyɛw ɛnha wɔ ho nkɔtɔ plot wɔ baabi na bɛhwɛ surprise ɛna ɔde me kɔ ɔno ne plot a watɔ ayɛ adwuma kakra wɔ so aduro window level nti memɛka ho na yɛ nyinaa yɛnyɛ ne yɛmfa nya nkyirima nti me nso mete n'ase na mede mmara bi too ho sɛ mɛba abɛdwan ne ɔno no adwuma no ma yɛ nyinaa yɛayɛ abɔ mu di a agye sɛ asase ne ho nkrataa no ɔde me din kɔ so bi Akoma FM 87.9 Kumasi. but yɛka sɛ yɛde din no ɛkɔ pipa ne so direct a yɛbɛbɔ kampire no nti saa na tiɛ deɛ yɛnkɔ court ne yɛnkɔ sign affidavit yɛnkɔ so affidavit nto pipa ne so ɛkyerɛ sɛ ampamene no ɛna ɛyɛ adwuma no ɔkaa saa na mmerɛ no ayɛ tia nti megya hɔ tuu kwan no ɛna sika no a mede akɔgya sɛ yɛmfa ntɔ sɛ asɛm ame no ɔkɔɔ me maame ketewa no hɔ kɔgyee mesɛ gya ne 100 million ma ɔde twa blocks ne ho bebree mekɔduruyɛ no ɔse sika no anso mesa sɛnde no sika kakra mesa de kɔɔyɛ no pocket money no mesa de bɛka ne Akoma FM 87.9 Kumasi. frɛ madamfo a onim da so ba ɔyɛ kapentani ɛde ne maa no sɛ ɔne ne mmerɛ kuma ase ha ɛmɛtɔ nkyɛnsedan no ɛmɛgu hɔ no mo na mmerɛ pa mu no yɛabɔ dan no so nti biribi ade nana kwan mu a sɛdeɛ no a mekaa no no a sɛsɛi deɛ bebrebe no nyinaa mu yarehwɛ no nyinaa mu yɛkɔtena Dr. Bishop J.Y. Adu nkyɛn bɛyɛ bosom 6 ne akyire ne nyinaa mu akyi afei deɛ ɔse makɔka sɛ ɔne sɔfo bi tu anamɔn a ɔnte aseɛ nti ɔnware me biom Akoma FM 87.9 Kumasi. Meda se papa ɛna wɔde aba bɛda yɛn nti no yɛne Emmanuel Ako ɛna edi nkɔmmɔ Ima ɔbɛyi yɛfrɛ ne sɛn oyiri Hana Mensa. Okay. Hana wɔde mfie bɛ sɛn Hana wɔbɛ 46 years ɛna wɔn so 46 years wɔn so wɔ 46 na kyerɛ sɛ mobɔ so anesa Hana yɛ adwuma bɛn ɔyɛ secretary wɔ Obuasi CKC.
Akoma FM 87.9 Kumasi. By the grace of Almighty God. No. There's a broken number. No. Aggressive doctor. Winnie, what punu ya in room? You can say, I can't say punu and she. You can be dry. You made in fire. You made in forest. You made in forest. You grass. When I be do. I won't know why you cool. Akoma FM 87.9 Kumasi. And you are the mammy. No cry. Now, Sabri, make your woman for me of winning. I catch them of when they say, Christ, as soon as you encounter woman for me of four, was the encounter. My dear, you know, Ukrasini doctor. I'm a Kumasi Bremai. And a Breman, so I'm a Mercru Bremai. We should be see Bremai fee. Painting cost of us or down hope. When you're painting cost of what? Painting cost na. We see what. Besides, I hope thank you, Jesus fee. I want to be Ukrasini doctor. We had me free Juada. Equisimi as we any me, no, but who that? Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Juada could see me in that. Sunday, dear, Miaka Bankudia Massimo Rojo, and one Marie. I send the anyhow. I need to stop a cell about Ukrasini doctor Honoma. A hobano, and you. Cardi be any what a crying, yes, when I do this one was for you. I ain't it, Diana. A crassy, a Diana. When I do so, no, about young Fina for Hassan, Bramanim, but quite so much them. One can you know, not was like as I say, a brewery and a bayamo, and the mammy dancer. Into your castle, Ukrasin doctor, one end a drew. One animal Bruno, would open a real posa, me hear me what you crop posa. Akoma FM 87.9 Kumasi. The Kumasi one FA, and a giant maybe the medru. And Miss Lamo, so whom in item in camp. Ya dear me do soon kunim, a diabetes. Will be a 1 year diabetes, ya bopany. When I'm no cassa a year. Anna, no credium, say, baby, I will show me beer, so we hear me draw. Me package a drone my brother ni etu ho case ka wokumasia ye de maka bro wo ji anu asa afre me e ho na be hu akurase ntwe no numwe ya nopa numwe ya wia obo abc le google ho ma so come na diabetes no ebu ha ne de no egura na do a otumi junso pi amane so tia na etie ebu ha amane nsamba no nyina etitriti anadwo no woposa ne nsa Akoma FM 87.9 Kumasi wo de anyamfie nan anyamfie dumate baby a woda no bo wonsa no ne cheki e bia wo de 19 18 15 wo firi ase anom wo kurase ne aduro no a na wo di ka bo wonsa no atwato na fi wo hu se wo no aduro no tia etiba enu ne ma me dan so no enu di se wo be no software ko Herbal center aduro ni bia tie me bo wonsa no ne tese wo diabetes ne se edahe na wo no aduro no so ede wo ba he eno ane ma ne dan so no enu ndi se ba no diabetes dia eye software ko Herbal center aye wo Kumasi mi wo ho aduro papa mi ye ho adwuma Akoma FM 87.9 Kumasi ye ne ana wo hwa mi wo TV so wo tie mi wo radio so Ghana ha Kumasi obi akase Ukrasin doctor o diabetes aduro ana wo pressure enam 180 150 170 190 mate mema wo pressure duro enkosuru biem enema me dan so no na anika wonu madura na ahoden ba wonu na ahoden ba enu nti pressure enu ni nua diabetes die mikuta ho aduru a wa no madura che pressure amwa ye mre pressure amani pedua na kusa ama wo so ati wa hwihwai wo dunso pi anajo eni da so ewo okurasini doctor ho wo de ofre me sa Akoma FM 87.9 Kumasi okurasini doctor ni de bi nkasa wo de frame okurasin doctor ni me se ye wuni me eno no bomna na me nka de me firi baaye eno to bibia wo pese wo towo e wo pressure diabetes mu de eye okurasin ni doctor fa number we na me wia frame me ana fu ni kura me se me gina ba ko so a ba ko ni ntimi mfa me mpeso be fa na bia waka de wo mpae de a kire wo eno nti number ni ye mienu 0248 67 22 and 71 Akoma FM 87.9 Kumasi 22 and 71 Only bizarre now 0244 47
47 00 67 0244 47 00 67 number yi mienu na ye okurasi doctor number o wa kora bi tramo a no wono wa ye bia wonyai empo no o da achen akora no mi waduram di tua enubonefo ya tieniye obi onom nsa Akoma FM 87.9 Kumasi. Koke enuboni bia ese nipa mi waduram di mawa ema ni nkohu biem ene ma me danso no endi se wo kru bi wo yiri bi enom nsa na pese wo gyae a ene me nkasa emfa ne ma de enti emfa ne ma no ya na efele ya ma wo mu eyani wo ma wo mu tu de wo beje aduro no ana me fa duro ne ma ka mra kru bi e wa Ghana ha de mo kai ejina wo Kumasi trotro nka ho eye station car nko a ne de aduro ne ma mo bra mu wo Kumasi ya tonsu a fa ka bra man na se wa tonsa no mu ache amane so ache a mi ma na aduro a ensa no wonu biem wi no wonu obegyae afa ba bra priti wo area ho na wona Akoma FM 87.9 Kumasi ba make sure na kwaya wo di beye no a e ma na adwene mu se onkonkon no if say Paul ka say to da boni a mempe e na meye de ma nipa ye boni no ye mfia ni hu no da bi ye kura ye si bia kura ti wutu kokoro kota de na wasa enu ho enu nti mframa e bo no e fa ba bia e mre enu nti empo ba no enka se ye be si ensi e ye won so no wontimi da na mi wadura me de manu bonefo ni gyae a won sa nkonum biem eye akurase doctor wa wo pa wo tini ye tini akurase ye dika anyem wo asane ya wa ye pa beje ye pa ye ye tuma nso ane ye ji ya na wa ma anye ya boso se wo pese Akoma FM 87.9 Kumasi wo ye be ma ye se nkwamwa no na buru nya tutu din hwan ebi wom na ntimi wo de ti emfa nya nsan we mema wo low sperm count waduro na ehunso na ebe pise akurase mpampa isi ja ho ada me na me ka kire wo wudi kuma ne se wo wan se wo ko wi na me ka kire wo nti se ba ne se low sperm count ni awaduro dia eye akurase doctor osa dia fa nufu ase na asi wati kase no so eho aduro ho pa sisiyare ye ani kotodwe ensa ye titriti ena ye tiafo so wati apa no se ne pa no boden no obi amfa nto fam ama wunti aso enu nti yade ye uti afo ma aso wati ade so no Akoma FM 87.9 Kumasi mu ya baby na ukodi da ya yade ye udun so pi enya nwa mu ne mako na di da ya yade ye mem waduro ana enamu yade mintu bidin enamu yade ye ekani pa ma bema fon na oba so ensansan gu ho hwe me so oba bia ma wo japade hu hiaw papa samse beka secret no enye jollof enye fried rice ade ba ko na ma de kan se meka manya ka se meka ne meka na samse kan ya edi ye no ade ba ko pe me sinaw oba tumi eye tumi kese na udidi agora na no abra ne ho ase enu me sinaw obia be kikiri edu ni mra na obia pa chew oba sensansa bi ensu Akoma FM 87.9 Kumasi oba kama na de ade enu anu no he obi ko pa ya bo ma nsem ye kuro ubetum de no adiska ni bi adi because ade wade ntimi sira oba sensu ogu white ai wacha ene me nkasansie me de aduro maka bro ana mo a ne kwasem nie mo na ho hyehye mo na ho dwa mo aduro ho asma oba na bema akora aduro ho oba ohia nkora mo ebema ohia nkora mo de bebu na adwendwen eni akohoma oba ohia nkora mo de na ehi ya na ehi mema de ende adwendwen ni ayi ye de wa yeguma mo tumurufuo oba ohia nkora mo bia ukrubu afu na pe opa ni wantimi nka Akoma FM 87.9 Kumasi afura eye kese ni wadura nkakra etwen nkakra nyemnika ebetu kama mam enu ntimi kutenura medi free mekura se ba ye me sedro ema wona bibi ni omuda esi bi wale hwa wale wo de nka hwe ene mi kasansie medi adru mo dwada saje ne ensi wunche biem eno meda ense wadwuma ense wo ayi abrabo enu nti okura si ni se ehia wenwu ye ka bibi duru a ye made kwayem sofo ro ko Herbal Center ewo Kumasi breman so wo de besi makuro wo si makuro abenya breman ka wo si besi breman Pentecost asoda ho wo si ya bisa thank you Jesus Akoma FM 87.9 Kumasi so so mi yesa no a baby mo ye pragia wani mu no grass nko an wuram obekọ na adura wo Kumasi no ebia na wo adwuda ho eni mesrawo Ghana nyina wo no so wo hia maduro ni bia ene me nkasansie na me fa aduro ni maka mro tam ni yafa na mom de mantimi amodi no se mini ho adura no asebia me wo ho adura na waba enti e ba ne yade pa dia okurasi doctor say ehia wa emu fa number no
na Marco enkajem. Okay. Number is 0248 67 22 and 71 Akoma FM 87.9 Kumasi 67 22 and 71 0244 47 67 0244 47 67 medura ya friend di umensem no eye mema nkwa na enom wo yire ho ofe nese wo bema ho nya dina hadwene e ma mo ho ofe nso no ye ntia wo ye ba tia mo ya de akropa ni di umensem no se bi wo ho na reko ye ba mesa no me dia beja Akoma FM 87.9 Kumasi ba Akoma FM hase ya aye ni mo eye hwanim a ubenya bi ato nti mana mu su no reko Herbal mesa okurasi ni aduro no ebi wo Akoma FM fia me see achi abupi same time next week you meet me Marco on Akoma Munsem nyame sha papa Dr. Grasso Dr. Reko na wote ne kano Akoma 87.9 FM and afa wonua TV Akoma Munsem jumedie no na wo hwe na afa wutie no enche yabekwa homane so na mom no ABA Herbal Clinic Mr. Wada Akoma FM 87.9 Kumasi eni yade nko ade a eni yade Mr. Wada bra ABA Herbal Clinic ni ehwema ni eni yade refri wa prostate stroke hypertension wuko fichikromu sensem be ma waye mre no ABA Herbal Clinic yeto yensafro Kumasi kwada so dwena se ye be main market no do ma inkro ye be Neza preschool yene apia kubi store e de bofi pam for 0541 565 199 0541 565 199 and 0502 812 161 Akoma FM 87.9 Kumasi na chese yemomode na yentumi ene wonom ene enkobakwia Marco ya ntente ho kakaka we ya ntente ho senya me ya adom o kire ye beto aso Marco mi tiri mu adwena ye me bebre etiefo asemo e de wutie bia me nti bi da wa ba fie abaye oba ho ade ebusua age watu woni ne na ebo bra se wo hye hin o so o hye hin o wa nka ho asem afi de 3 years ye nti wo ba ne nka ye hu no owo he ye ntenenka afei de Akoma FM 87.9 Kumasi efie wo ba beton because wo ba no na siye afei de kofa wo ba ne bra oba na ama de ete ya ne so oba na wu wa wususu a wa fa phone e na wo fra abusua se oba na amene ne tie no wa firi mu o abusua yo yate ene ye di na wo tweda ene brai na no kra no obi na fra wo se bra wo yire na wo tweda obi na ka kire wo se wo yire wa firi mu eti ba wo yire na wo tweda wo na wo bo abusua mane se oba no wa firi mu o eti wo ka kire Akoma FM 87.9 Kumasi asemu edi o mekire yemu yaje yefunu Peter baby free she bia yaje yefunu wo Kumasi ha ye beto so happy birthday Nkoma Cynthia Nikita fan club ye ho ofe members ho ofe papa enti Nikita eni ni ra Pizarro Cynthia happy birthday ma brano nipa na wadu obi funa kwesi no oya Santini wo free kono no Santini wo free kono no omu nyina free kono wo free kono no na obi Akoma FM 87.9 Kumasi na wo tu fa chire sa wo be je Japan mini amesrawo American po ye ndi sa agi misem America ho na amote ye ndi sa agi misem enti mesrawo so wo ye kaniba na wo free kono ma ya ye di akanfo ye mami okay obaya attribute yawa Marco Scafra so adwuma baako Marcos asem kakra meka branche na udi kan interview no osenya me adoma Tuesday ene yebehia me pesa me tonko Akoma FM 87.9 Kumasi ene obi no otete mekotwi no ho na emom
asɛm a aba no ɛna yɛka so wɔso wɔn kasa no so wɔbɛbɛ fidie mu a yɛtwɛn no ɔmmra no meyi ne ho ana ne yɛmfa asɛm no nto nsɛnniɛ so na yɛnhunu deɛ n'asɛm no ɛɛdɛ na deɛ wɔdi fɔ no ɛnyɛ yɛn ne yɛbɛtwa abɔ no atiefoɔ ɛna yɛbɛtwa abɔ no aberanteɛ nso so a wɔkukurufo no akɔsie no wɔno nso so no nyame yɛ adom a menka ho bibia bi because me hana mekɔka no makɔti ɛti metwɛn wɔ kyena nyame de kyɛn ya na sɛ wɔ mistake a ɛhɔ no bɛhu sɛ ɔmo agyirɛ da wɔ mo si mu no ɛnsɛm wɔ ma num Akoma FM 87.9 Kumasi. God's way funeral home casket home yɛsrɛ wo da bɔmɔde ada sa ɔde hyia bi awu ampa owura hɔ na nso so obi wu na siensie ne yi ɔpɔn ba kora ho wɔfa so ɔkyɛ ne nti God's way funeral home say deɛ bɛma wɔayie no nipa koro no n'anim abɛnyam wɔn bɛyɛ de ama ɔyɛ deda no adaka yɛde ne tumu nhwiren ambulance video yɛbɛ video kyɛ sɛ wedding MC ɛne ayie no MC nyina aduane yɛbɛ no wɔaseɛ bibie de wo a wɔnom ɛnyɛ ɛmfa ɛma wɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛyie no ɛbɛyɛ kama ne nipa no wakɔda yie ɛna ɛnya wɔnom ɛno nti sɛ ɔmo live Akoma FM 87.9 Kumasi bibia wɔmo ɛwɔ bi ɛyɛ full package ɛna ɛwɔ hɔ yɛ akyɛ sɛ wɔde ɛma wɔ wɔyɛ wedding so ato nsa frɛ wɔnom deɛ wohia ne nyinaa no wɔde bɛma gospel funeral home wɔmo ɛwɔ asafo ɔbɛn labor ɔne cocoa board ɛdan no ɛna hwɛ ne mu ankara to udruwa no wɔ bi sɛ side no ɛfrɛ 032200 6221 0322 00 6221 and 0243 73 7457 0243 73 7457 na any gospel funeral home any komo a power specialist about hospital Akoma FM 87.9 Kumasi fatty liver prostate enlargement ye baby still say ulcer fibroid kidney stones in the ade ne nyinada wo de abomode asa obeba wo yafunu and ade me se wada power ye doctor akosua ya wose bomode ana fa ye de no e kire hoy na ye ntutu ase ye kompo ye bema waduru anom na anana no jirika capsules ne mesha ne de ma gire wonom na so bombo adwuma 24/7 e wa bra wonom entebre kura na enkran ye wo kwabenya ACP road saso enna Kumasi feyi aseboso road adua ya junction uduwa bisata kraze Akoma FM 87.9 Kumasi 0244 544 422 0244 544 422 afei yemfa phone lines no engo so ya me ya adumu a ochena ya giefunu story ya toaso ya giefunu story ya toaso ba bia mu no hye ya gi ya de ye betwitwa rekrefa ho ya se ya gi ya de we are some and you're not just saying no nya no dia ne na nche be kwa ma no sunti bomo dia na bra 0243114497 0243114497 Akoma FM 87.9 Kumasi 0322 Akoma FM 87.9 Kumasi so wo hwe TV a onua TV wo fra adwum TV no volume no ansa no wa fra se be ye my feedback na en delay yen na hello Bago yeah bago there Bako Robert we there Robert me ka se fi kotin kwanza ayibuta te tu gate na no pe mago ka ke mi kenya ni se isi ade ba ko ye twen ni ye first one ye je funu ni second one so no ye twen se dan no so no ye be che ne papa no zo nya ne de janu mi omo mienu na ye twen so mbaba ne wo mbi ade be kana etiefo yen so ya tibi me da se Akoma FM 87.9 Kumasi she's wono na ama me wig ya hye na fe wa ye me makeup she's ewo Kumasi sports stadium ha woni unity oil na edi enhwe ne mu nti nei se wo pe wig kama to se me die yi bi wo koye wedding engagement dinner wear wo bi na invite to program na che se wo kɔ na wo pe wig papa makeup papa dia ene ebomode ase ubetumi ene she's edi nkomo wo frɛ no a wo se me pemba akɔ wig ne bi ana me kɔ baabi ye bi ma me baabi a wo bi ankran baabi a no abrochire kura no a ye bɛyɛ ya package na afɛ ye de amane freshies anase WhatsApp no 0249 155 776 0249 155 Akoma FM 87.9 Kumasi to me enyina so facha me hello within the baby akasa free me kwa mi ni aba papa bi me kwa mi wo fa kwa ata papa mi ni aba maso wa santima pon ko fi ase no tanko
Mini aba mama stress or see ya GFU. Mini aba, the Asimedia him as so papa said the Ubidi Kura, mini aba free moi. Bema ukwa wadi, any ukwa the Kabusha one against the Bibia. Now Bema no Dinami, Abusha Phone Krano, obey Tiasiam, no more barney, a Pontaru relationship for that today. It's been about Kenya. Me, I do my 87.9. That's me, Papa. I mean, show Papa of a crowd, Papa. We didn't baby a cassette. Hello, we didn't baby a cassette free. Me, Maa Akos, Papa. Opposing autographias and Yanka Pastor Jesus Robert Papa and Calatos Bravo. No, of a part of the same. Robert is rather sick on a example of security. Let me tell you, the body of oh, me. Oh, we didn't do that this one. Our room, no, me. Don't let be Akoma FM 87.9. That's why you watching me free man who are coming now. So, you know, sounds no about who we are coming up with the museum. He ever say, you never to have them the other down. When they are here for part 1, he said, what's up on part 2 better. And of course, I mentioned a Ghana for the IM movie, GF Provide 1 and 2. Within the baby Akasa free. Hello? Hello? Already. Okay. Hello? Within the baby Akasa free. No contato. Akoma FM 87.9. Oh, yes, hello? Me pacho kasa. Ma contato, pese mo kasa. Hello? Hello, good morning. Within the baby Akasa free. Mpacho me di kasi me kasa free kaso. Me pacho yetio. Mpacho so wuti na ho no share papa na asam na odebaye na. Papa no ai ti sa aburo na odi gbo busuafo no. Tukwai bia so se mo fa no mo ye den. Omo gifunu efri ni. Akoma FM 87.9. Da me da ba ko no so otuna wo ekata no. Asam na e mo bose no kura dia oba no mesre na onhye no mpe bibi ma no. Me da say oba no mpe bibi ma no. Within the baby Akasa free. Yo ba ko e oni abema Benjamin so me kasa ti abna ya ko. Yetio. Yo mpacho di America kakao ni so ba na wose oti eni bema ni kasa fi be ye na bibia be ko di ama ebuso na ebuso so muti eho se ni ombe si ayan chance ni be bibia be kan mo ni so da. Akoma FM 87.9 Kumasi. Hello? Hello. Within the baby Akasa free. I feel blessed because I feel the door. Pacho yetio. Ekasi doctor no mambetini no mani temwenta campaign no mano. What ya china ubenya ne number no me da se papa. Within the baby Akasa free. Okay. Hello? Hello. Within the baby Akasa free. Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay, ma memfa last caller na memfa jumede ni na emra na wie yes say agudie ma confo but we didn't be Akasa free. Went to me. Okay. Yen to me emfa frefo ni bia bia mu ntino wo na pesa wo kire wa adwene nyame ya dum a wo kina won so obetumi a kire wa adwene edin de Maa Akos jumede ni yakoma mu nsem wakoma 87.9 FM Onia TV Facebook and so YouTube and so fire sorry so amebusu apedi same champon and Shores Pepe little Akoma FM 87.9 Kumasi. As P Pharmaceuticals. Assign the draw your friend Hematos Abedjaso.